ko be pia no wo ma fie bi eni sada ne de eboro de eni ntokwa de nya asam keto ba amenyem a me san yale ka ho mama eni ehye me ma me ka sa wo machi watum ampa so fie ra ne boa me antemansa ame ye chi no ye kwase mankase police station ye chi ni tumu mama ama police fa de chi no mo fra asam ni ye koye ne yele ti asam yi ne yele ye mo san hye na san fra me ne ma akasa se me yi no me nkoka ne yi no ne yi no wi a obehwe me what is ya beche no no o ti se ya chi ne kun no o si enye hwe me nka ne ye de ye yi no ma se ye yi no wi a mo ane be ma de betra sa de akasa and me see you mama ye koka asem police fo ya hye bibia se ye de ne odi asem no atworo bibia se boso me on hwa me ne mo se ne abro ne ade ne cause mama ntena krom ho bio me san ko ba bia me fie de e ba na me see you enti ho no police fo no come me je 1005 ade ma me wo no se me fan park me niam na me nye de me nko mama if you dade am je 1005 na me park me niam na me ko na no anu me du ye me frena no aka teme me frena no aka teme enu anu no ne yile crystal bell ni mom ni nipa no no mom fra me e hye me nkura se me nya botere be ye se ni sei sister ne me kasa ya Akos bla me ye de me wo ye ni nyina mu opalence wo no mo da me hwe me operation ye mi o sa me ba bedidi o se me ye dan yo me ba ye entuma me fro se dian yo sanya se me nwo ye na me wo ntuma wo ho no dada de a nka me wo ye de nka me ho beda so efise abusuan bi ni ho ma me mi sister bi ni ho ma me obi aso nso ma me itimi nko kama asem me wo me bayi abo me so obi enu ho bedwale akola ya ma me ba kofo oba akola me nwo da mi ana me hwe me bayi ya Akos senne akola nya 2.5 years still am in Tiopalenka akola edu tam akola be ko school mama ti se mi hu kwan me fa sam de akola be ko to school mu mpo na makoya adwuma mi nya obi nso nya akola yi ma mi mpo na makase mi ko pepa bi aye den edi uko pepa nso a nipa no akola ne se wo to so ntimi nye makwa aduane fo bebre ho o si mi ntimi nso la homachi abra akola hye machi nti o mo mfa me ti se mi hu ne amenya biye be ma nso ne nam ho didida mama na wan hyansa no nyuma bia mama da bio abrabo na nkasa mi ankasa no ekoye me nko na me bobla na wonko ansan adan ase yankasa efie no nhyɛ da bi ni ho saa nti dada nyina fi be 15 years mo ho koni nyina no akwase me ana na ma hwɛ me ho abesi enne ya mete hui adon ba me no papa nti ase me papa nti ase me ma me na wo ho ono nso no ebi ni ho ise wasan ye pani kra ye den aka wan ko school mama school me ko ye do ba bi na me jaye because ya beka so ko school bra be diska wo ba du fie no na mo ko afom iti eni kan bi ani ho no ma odi ko school ena obi anso amoa wanfo wanto adwuma mu mama obi amoa mi o nti wa na at the age of 15 we started ball wo bra ba kofo wo te wo ho anase wo na wo no obi na tie at the age of 15 me ho no nti efiri ase me wo ho nyina still am ya na me ye da me hwe me de du ba bi na me ne me ko peda me han na me papa bi ndi iti mi tre me ho ne de na mitimi me ya me kodi pa ne ade ena me de ahwehwe me ho a mitimi ko nkran ko ye adwuma na masan ba sa na me de ya brabo na besi bra me de akosi opale ono so de we ya di mi ya ze kura de abro me so yi wo hia opare na wa wo dada na mama na me nwo da me na kola bi wo ngoda akola bi ani ho ti wo first akoda wo no opare wo ye ena edi wani sa no mama akola ba ko po se wadi mfie sen onya 2.5 years oba na bema opare chu ne din mama wa ohu akware da mpo no wato ne din briban ena wo ya wo pare efre wo hunu se ho aye fe wo ho akyene wo fre wo na opese wo san ba ho no mama minya akola ne nya afe ne fa a okọ 2 years mu ho no me wo no ma one day o san ba me ho me wo hefa na me se me wo ba bia me wo na ene oba onimu ho se no be ho na mte na o de ba ho no onimu ho oba ampampa me nsa agro na odi mama one day me wo ho no ma no na bag bo na chi a wa yire ne niam aguma o san ba tana me so asan ba nyam me biemu na me se jimifuo o san ba biemu o ba so kra o san de niam abo chi san ne kwan no ho mama na nu me fie mpo na mama ne kata ma na da so me ne ye bi wo kwan no ke ka ma adwen kire ne pa me buru ne nua nyina kan se me du anya ne hwe mama na satama opare o ba no
na akra na nya 2 years ene ya chire wonya 1.5 years ko 2 years ko 2 years me pa che wo na sabre no sika san na no wo de san de akra no a wo san nya ho kwan se wo san frew no wa bo fie no no wa ba beda mama once di be ma wo ko Salome wo hyehyɛ ne ne ma gu bag mbo na chi se sukuu ni se obedi efe bra me we kra once di kra o ma me bio me nko o bra me da hwa akra we ya wodu se wo wo no ma na so na ye operation mama CS operation CS na why na betu ya ho ka na ye bi yi mama nyame na hu mi mobbo nka me ka ho ene san obi na hu mi mobbo ena otua me ka ma me wabrochire nipa no kra me mfa mani hu ni da besi enne nti ye de na otimi hia waka mama me wo honom me da honom Kofodia Central Hospital o wo na onya 3 days a o ho atọ wo ntọ ye yi ofin pa so nti ye yi mi fin pa no so sa na me ba no so ni ahode nti no me de na koto light ase nti no me to honom wande ti se da me to hoye ana na asini bi me kwa wo ekura na me hu ni da madam ni wura honom a na ni bo me ni mo na de ne bag ko si ho no ba me nti no be bisa me se ti se na me se ye no bisa sa de ye yi mi ana na me se ye yi mi nso ye yi mi ba no no bisa sa watua wo ka na me se madam ntua ye mpo no se no se oba Okoba na phone tia na so na me say me kura de mani na hwe mama me wo hono na madam ya san ba o say ma mpa ebo munya de no bi wa brochire so betua wo kana ma no wakofie na me say minim say agro na madam ya kọ no oba na okọ no oba asa agro sisi na discover chere mo ni phone so 1000 Ghana 1000 Ghana o say ni anti wa brochire Akoma 87.9 oh Otisima wo aye yi mi ame nko fie no aha no ene etwa ma wo me ka 1000 cedis wo mreko akọ pare ene nam ho na wo de bema ne bema sign na ntem no wo de sama wo ho ana wo pare eti ewa kire se bia enye ne bani akoda no ana se bia na wudi agoboni bi wo ba bia wonya ho mpopoye mama ntisa etisa mpo anka nya me ya o ye bibi sampo ma me hu ibo na o ye we ya nga nya me ya da mama me se wan ka hwe da o chese de wi asase no kra no o si ye ya o de ho ahwam ka me kra ma me nya gidie bi ye da e woni mu o asase ni mpo na nka o ye bibi ma me hu se an akwa onya de ya onye a ka me kra me go yigu ipem ba bi tenan why yin so anti waguda mama me ye bi ngu na se de wo se ka na sempro yi say me kan ko yigu ma me pe wo ka na sempro yi de asha ye de ade a wota ayo mama sang I be bomb so de mama wanya sa mama hu o agije mi ama ekodu ba bi a sama na yere ne ba mruka na manya 4 months be 2 weeks bi da so na se won so wo hia ne ya nche na anyem ye anche na menyem yo wo nim ne ba me mama menyem wo nim ne papa wo nim ne busia ni wo nim ba bi ofre dabi na busia fie wo nim obi a ene wa ma wo ni bibia so ankasada mama o ma wo ni busia ni bi kasada menyem na ni sister ba mu menyem mu ho no kra ni sister ena ba ni sister so yes of ba bi o wankran ono kwa me fa mani hu ni da phone so ena me ne kasa no kacha ne se menyem o na me yale na ni sister no kra ho no kra na o se nko kacha me se me nua no wo yele eti me ne sister ne kasa du ba bi na se na ni sister no so ba kacha me se na ba ma na me ne nyem no menim so wo yele ana na me se menim o nya se de wo pare ya zensity enti wo gidi se ne sister po no ma wo ne kasa ya ono na se Nesta o akra madam ne me kasa me wo ye madam nso ne me kasa me ba be show se ne na sister Esther ba be hwe me de aminim bia na nadanfo ba bia na se ayi nadanfo ba ma mpere bi kra na o ka se won hyeda enye no se ne nua no ne won kasa na woni ne tena ba boso me sen ansa na wo onyensi ama no mama be 3 months boso me yensa chikon na ko se na sabra ne 3 months no na what ne so meboa pacho sata na mente ne enye na wo ma wo frege so ko ye tamu na menyem ye na mente ne menyem ye na me ko onyim wie na akọ oh okay I see na sabra ni mu no 3 months no woni na ani nkomo wo pare wa wonim sei no minim wo busuani minim wo anwan na wo me ye nko eno no na wo de pemo no mama menyem ye mu ho na me ka na femene eye juada wo boade na dawro ma enenso wo de ache meni wo mienu September bosumene da etoso aduno enkono aka nyame ya adomu a wo china na yama September bosumi yi bye bye
nanso so enye obi bia ena nyame ya adom a ochinen ebeba beto no nanso eye mempa ebo no se wonyame enyi yemfiri musuo ne esan enkwanhia wo haw ene amane nyina mu na oma ye nyina ye ni enhunu ochina ewo Yesu dimo wonyame enka ye ho esanse wo no ankasa ene ye nhwefo ene ye mbambofo enu nti abrebia no na ewo se ye ma ya seda edoso sebe ya obekoso a na waye bi ede ama ye sabre bomodi ansa obeka ye ho ewo Akoma 87.9 FM ena fe enche ebodonko pepepa Onua TV nso ede bebetum live ede ama ye nti baabi a wo bia no bomodi ansa obeka ye ho hyene nso ema ye se Facebook no wo be share na waja wo comment no ewo ho wo be follow ye na wa like ye page no enu nti hyene nso ema me se Facebook no Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM like a page no ja comment ewo ho na fe wa bomodi ansa wo be share ama ye na YouTube no so Akoma 879 Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso you get notified na wa share ama foforo so to me enya bi ahwe nyame enhyiraw se enenso wo baye no sa pepepe ede ama ye TikTok Kenwood Media and also Girly Shot It and afe your fans no egu ho into madama eya na mabomode anse ho so mo be kwaso na mo share ede ama ye midin ede Maa Akos na nakuya koko ewa ha sei sanso ena Evangelist Samuel Mensa ewa ha sikapa ewa ha ena afe Pastor Julius Naba ono so ewo fidua yi emo enunti bomode a se ene woni e betena kopim se nom yensa ebebo na yeguso ewo yem project no eso huebe nyame eya adom a efiada de ye behwe se ye de bibia ebetumi abawie ye na yetumi aboa na yehwe ebedu ho na eniema akeka asiani a efiada week wey efiada yehwe se eniema bekeka asiani so de akran health no esi editorate ninti no yepese ye no ententem na yehwe se fiada yebetumi enya na yebewie na nkadwuada yetumi ediska ya malady no nanka wabomode anse obetumi ede akoda no akọ entem sebe ya yenhwere no enunti bomodi ase free nekwei wa ho odin bia wo kakra bia wo betumi ede aboa se wo abrochire se wo Ghana se wo di bia bana afensu wanya kakra wo besan ede asupport wo de beka ho anampokra se wonim obi a ne nsem obie na obebo na mane a na chese eno nso yetumi ahwese yebeye bibia kama na nka huwe befiada de nka yetumi enya de aka ne soso na nka nyame ya atomo adwada yede amano na omo etumi ekọ enkran entem na ya nhwere eye little omo yebeba so na nsa na yebeba so no mamenkọ na mene ye maame bi enkodi enkomo ene enua ba bi ewo ha ne enti asem a ene onom ede ebedan ye maame mema wa aha na pom to saying boko okay oba memo aha ya na mante ya ena okay na ho ye de mante yankopon ado me da say ma me wodin midin de enodufie ya na aha ye radio nti kasa no enkontentem aha midin de sikone oba sikone si na midina de frame pa ya na nasi wa de mra oh okay sikone ba nasi ne de frɛ wo ade mra okay ma me onso Jennifer Jennifer de ama Jennifer ama onso ade ba wa na free ba ade mra okay ma me awie ewa akoma mu nsɛm gye awie de brɛ me nante se ne se na no me ba ha me da masem me bedai abrantie bi a me call ensawa mu a me koku hu no no wase na maame afrim ne papa afrim na wo mobo na nsa na tie de ne omra kumase na omra medipa se na oye pataku no du odwa ngoma adura no ho ene sen se wonye obi a ye boa no me ya madwen se o medipa wo kumase na no ho oden enti wo mo frɛ me se wo ye ne ma bi ensem fata opentokwa na sa na tie de ne ompe ba bi nye den entena
enti me be ne papa nwa bi sisa na tie dia contract bi ade ama no ye mesi nti onko ye adwuma e wo daako enti ampa ko ye adwuma no sai wo ko no ane me be afa ye fono omo fa ye fono won hwe no to trust am ne ne ma ko kan no na wo ko sai wo sa akobiem so ko jiska sai no wo sa ye de wo sa na nyam yankwa na wo sa na nyam enti nyinsa ni mo no meti masem tietie ane se yanka ne tietia yanka asem ni nyina from etire to ase se bia meka se time na mo de ye adwuma ne enti yentwa so wo de aduru am ya meka yentwa so tutu mu nyina ama me mate enti what they say wo ma abo phrase kanko hospital wo fie no entokwasem ni tutrasem enti wo koi so wakwa akojiska ko hospital okwa wankwa nkoto no wakwa akotena kurobe de ehene fampa mpatase eho ena wakwa akotena ubu sane sika oso watinwura mu te ho de wontimi nsani sika ma emre bi kura wakwa so akojiska wode sekan bobɔ no wode sekan bobɔ no akwaya wa hawo ne amane pa ntine mani dakoto mojani timesra brantie na watene mframa mu a ankura na odo ma ba wiase na o mehwe wo mu mama se ya na no mobile mo ka no kire wo mo menyini because me ba ya no wo mo kan kakra kire me na ase ene ne mama tibe so enya meden se edura chiri edura chiri ewura tokuro bi ya mu ewura ba bi o se ye nwura mu no ba bi abema ne se ye nwura mu no enu nti wontumi mfa sika ma no ewura nwura mu ho nyina nti wedi obehu ye eda nwura ne so eda sere ne so eda echampo ne so eda enwura ne mu metimi ahase ana se ebe ha mo da bi hame nti sedi ada wo ba ye no o ka kire wo mu tutu mu e kire wo me ba ye no wo mu buafuo bo mama ne no sa pepepe na me hi asem no dinde edine de asem no edine de atie si ko ne bebo a mate ai ade emra me konsa wam ekodi pa ekosom maame bi me call ye na akra bi ba ho be ye adwuma one papa bi be ye mesi adwuma akra ne friend saying what is solo okay e be ye mesi adwuma wo ba ye no ka kire me se wone maame bi na ti ofie na dana maame de ama no maame ne se ne ba bi eba enti wonya ba bi nye de enna me so me de da maame no ana me hwe no no na maame sa na tie de wo ya adoyofo enti wo mra fie ho na wo meda na ya wo sori ya wa yedai wa boaboa ya adwuma enti ancha na maame ne ma ne bai na o msesa na tie dia wo mo on free fie ho na o mu nim ba bia wa yedai wo free okay wo de beda me ne maame wo ni papa yedai ne papa nso afrim nti na ya ma homete enti me so me discover bai na me kakra me sister mo fanya da keto bia na me so me de me nam gum no no fanya o mo nyama no no so metene kumase de oba na se o ho den dia wo benya pa yedai adi enti me dis kana ba o ye dan ma no kwansi no mo fra me say osori a wo kontokwa entokwa na chi no nam sa na tie dia me mpe ha o so obusu fie mo na metie e no mo mani free ho no konko di pa ampa we ni papa nwua ni papa afrim ni papa nwua ka asasa na tie dia wo di sika bi asoma say ye mfanya dan me ma no na dafo bi dan wo charge 150 million abrante ni free fie ho kwotena apreda akon ekodi pa wo kono na me ben wone ne nyam nyensa ni mu kurachi kasa sika bebrebe nko so ma akwa ni bi di hwede wa won foforo no wa amani sika wo kwa so kwaji sika wone ne de ntokwasam tutrasam no atwe sika no de pam no ne ade ni nyina ni pam ampa aba enka be sa ne na anyam yenkom a sa wo kwa so kwaji sika wona sa ne na fa afuro enti akoya ahomete sam papa say akoya wode na ba wiase so obehwe no so obeye dan wasa akwa ye fonofoforo aba eno na ye frɛ no a say wakwa trampatase ye frɛ na wase wa apire ayi wo mpatase nwura mu no wo hye wontimi nsani sika wontimi nyese esa na akoya tete sam akoya ha wo me so me nya adwuma bia me omo a me nkoda wo mo na me hwe wo mu
maami mmai ọma ama me ọma ama me 1 cedi ọmo so no ọmo tua meka enti maami na firim na me nufu ya me na ntimi ama ye de ọmo ni sika bi ọmo de maami makosom fie num 1 cedi mpo ọma ama me bi me ya na ya so na me kọ me ho hospital enti me ba me so me da nya me na me so me de bae wasa kwa fanyin sen foforo ba kwa ya ahomtesem enti be dan ana ya funu ye se wa hwe doctor ko na didie mu akwa ya hawo ne atete enti ne de bae se enframam baby abrante no wo baby a wo hye wo betie na wo ba be hwa abofra no enti ne de aba be da mo de mo fidie duru baby ya enti ne de aba be da mo ye bae a ye nante se no no awie yi ya no asama ye de bae no yo me da se papa oba kone na mamemra enu a no wo be sa ba mu de mamemra Jennifer so Jennifer yo wo maami aka de onim to asoma me efiri hene ene koduru hene yanko na me ne ti 87.9 da ko hono mo no one wan me ni solo na me ne ti da ko ho ayi trede na afi mitie ya chini ko tu mia na me be yi no ewo ayi hono mo da ko hono mo yachini kotum da mayi no yachini kotum da mayi no na afem so akọ yachini tumbie mu o ade mbla me na beji mu ofasika na me de bebe no afi de wo se ne maame ne papa awu sa oboa ne maame ne papa bi anwu sa na ne maame ne papa nyina ate ase ne papa mbukura wo mbukura me fe ne se da oba ne yachini atumu wo so ne bande ye no ye mfa ne ho ye mfa ne ba ne ho na me nyeme bai kitwa we me nyeme bai kitwa me friend papa frɛ ka che se me ko gina mo ba mo ne no se ni sika me gina ho wa fa sika bia an de ma na fa yi no ne yede ni ba fie yi ne yede ni ba fie yi ne yede ni ba fie afi no asa akɔfa obi foforo obi no han akɔfa ga obi apache akɔfa apache bi wo da ayi honom da ko honom na fa me am trazy na me call no ko da wa ma misiko bi pokura no asem ye na hi no ma me 2 million se me famla me to aduane ni Akoma FM 87.9 obi ono ni me be no ma misika se famla me to aduane ni nitio yenwie na fe ye call you dey say na sa ta wane wo da ko no mo no me bi ka se me jiska no afase kan no de abobbo me nsa ho no de abobbo me nsa fe no asa afase kan no de atwa me nsa ho na me de ko kire sister ba ko ewo e friend sister sister Afia e friend sister Afia no afase kan no na me ka sister wo me nsa ho so na atwa me nsa ho sama ana esa no se won soma me hanu sei se me la magiska Akoma FM 87.9 na afi so because me magiska wo so oni bi na afi de wotim wuram solo wu kosia ne hene wu hu ne hene say na start ye mete wuram o ma me se kan no ye mfimfi no me pa cho ma me na de ne baaye nti ka wode no o ma me ede ne baaye no wode ne ba se wa no wode ne ba so obetena ofie so o ye den eye den na woni solo kokotwe mpena ho no na me pese mi hu no nti fafiri ho ma no o so o me na me ye adwuma o me ye adwuma wen ewo ye ho no mo o be ye de adwuma o ye mesi ni oyi mesi ni no so mra me ye adwuma to so afi me ko so me kwa ko jiska o so on fama me wo ye mesi ni no ba ye so me ye adwuma na ye den hwan na se hwan pe ye den no no da ye ye den na anyima no wo se wo me ye adwuma enti wo ba ye no ne buta ye ne se wo ba be ye adwuma wo mu fie wa me ye adwuma no wo ya ase wa mesi dan na enwu wafum enye ho na ama me so ma no enti wo ba ye no edie na si ye ya woni no konye mo ye no na me pese me hu pa cho no so o yale na me ko da ko hono mo no so ya ko to tigu ni hu nyina me na me hohoro ye o ko to fi o ma miska fa nko doctor wo so ni bi okay what if you say 35 what 35 years okay or 35 years me basisi why mama ma Pepsodent charcoal ni Pepsodent toothpaste no ebi nafa etwitwire wo sense ya Pepsodent charcoal ene Pepsodent toothpaste no say wo ko provision store ana wo ko supermarket bia mu a
ubenya bi ewo ho na hyene so ema men se pepsodent chako no enka ne no se wonya eburodua saa no na chese wode bidie no ehyem na wode twi wosi a eboa papa ma se ye fita ma wanum da ho ma otimi tibi didi eyie pa na wubia otimi se no nka nyina yi afri ho enu ntira pepsodent fa ko pepsodent chako enei wonum ede aba ne hyene so ma men se pepsodent toothpaste no so ye kama herbal toothpaste no eno ye de green tea and afe herbal extract and akabom and ye de aye boss ye chinam no ho ban pa ema eno so enya hoden ti baby a ubekọ bia na hyene so ema me se ubenya bi ato ama bibia etumi aye kama na ma memra ne so biem wo hwe akoma mu nsam dwumadi no ewo akoma 87.9 FM and afe onua TV na me maami e friend no comfort dufie ya yeta friend si kone na santase ademra eho na ofiri ba ne ba abayo awadi mfihie aduase num ya friend Jennifer ama Jennifer ene abrantie bi akwanyem na eho nsem se buburu ya Jennifer maame samra wo so wo maame ka say solo emeye adwuma ewo hene ewo ademra ademra so na wo wotie okay enti obaye no na otemo nchen wa ade emra ho ana epachan no tie nchen wo ho no okay wo dan no obeji dem mu epacho da bi okay wono so ewo ne dan a wodam epachan no da me maame e ho no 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 da maame so sa brand na wo maame mai epacho da bi okay enti na eyewo ene hwan na netie ansa na solo ba fie ho me nana wona na nya fie be sai me maame na wo ho no aba wo be 75 be 70 ono so ha sei ye da nyame ase enti obae na ye wo ene wo nana ene tie okay na mo ma ne dan se wonem ye den na akoda solo dem oba je ni miti o medebre ye den na wo koda solo dem o wone dan oba na dwuma e ba cha ofre be na me ko no ofre wo hene ofre me phone na se me ko ye de wo se wo pe e ho na me pese me hu e ba cha o se me pe okay ka de se ye wo ho a wo de se wo pe ni nyina afa kire me ba cha meti abem mane meti abem kakra but owo fie duase no meti abem kakra 35 years bremu kakra mame me pa wo che wo me ba no wo ho wo fa be ma bia no abu no kwasea ofa be ma bia no abu no kwasea ankura num de obehye ka ho a nsia mama num no no ma wo de to so ne sei ebi abrante ne ka bibi to na adwene mu sei wo de obehye no na natana eno na me pese wo ka kire wo behye no no na natana eno na me so sa na me hu no wanyini 35 years wo behye no no na natana nti bia me ba ne ja no ho ma ne kire sei wo afa wo haw mu ti no de no anim sei bia wo behye no no na natana enti we abrante ne hye ya me ama na bu me ma ne kwase na no so pese o ye de obu no kwase ni bi sana me ma dwene ye me okay enti wasa wo kase bia me ni na mafo obi ne nete o ma bom kwase enti bi o ka kire me sei o ba hwe me no ne ma ye de wone ma atena ene se we nso akwa baba saa no na da ko na me kokwa gisika me nim se sei kura na beba me hu ya na me chima fa ho me hu ya nsa masa anyem ye pese ye kasa 7 san nyina de kire yen me hu ya nsa masa anyem no chima o no chima fa ho ma hu ya na se wasa kasa inti kasa 35 years wo nsa wo menum enti wo se wo kasa na wo kire ye ade na si ye kire yen acho me ko e hono mo na me ko so do na e ko fa ni se ne ba e ti ko da ko no no ka che me se o ne di woni me pa cho ebra wo ne solo etwe mpra no na wo na na huni pa cho no bi enum okay na wo no na na dadem achai enti tambe na wo sori ko soro dem ho be se 12 mu no anajo bra wo na na da no ayimra che okay enti uko solo dem on predo do saying ansa na wonyem Akoma FM 87.9 Kumasi ba na wo ta akopa anajo bia na ukoso uwia ho efri wo na na dem ho ekosolo dem ho wa bra wo na nanim enti eyede na nyinse ne baaye no eyede na ho ye wan so ne ho ye cho bo me na amane tamben pa cho ndi ri tamben na wo bo wo na amane na nyinse ne nyasan se na nya busumi num pa cha adan wo nyinse ye wa ehunu
wunyin sen ya no we hunu na oya wutina wa ma nya abosumi num ansa na wo bo ma wo na na ma ne na misuru asa de me ma ne ye bi nti na misuru se me bo amane na usuru a di nti na ebra anya ono ma na tie pacho me no mo na tie enkra num ni nyina ba ko wa ne papa wo enti se na wo ne wo mote enan na wa ha okay solo bai no hu so wo ma nan pacha oba pani e de sen o 13 years oba na ba ma no so wa oba ena de otoso so de fie sen pacho 11 years oba na ba ma okay de otoso e de fie sen 7 years fe na oko 8 7 years ba ma okay ena de otoso 9 4 years okay the otoso 9 e wo 4 years I see ono so ya ba na be ma oba ena udi awo ne solo nso 2 years awu 2 eno be ka ho 6 okay nti solo ba no nso anya mfie sen 2 years first born no I want 2 years okay na osanyem me da se nti wo ma 9 solo ba ye wo hu se wo ma 9 enti bra wo se wo pe no di asem na aka kire no Jennifer kasa na adwuma mra na omo de ye adwuma kasa na kasa achomati bi ka kire ni se de me man de am pa chome mpe kwase abuo saa no ma ya me o de akono so wo ni wontimi nyame saa na wa hwa me ama ma wo oni wontimi nyame bi ka kire se de me man de am nie eno so oni wontimi so obehwa me ama ma wo na me so se na wa nyame de we mu ayem ni bi no obadwin se bi a me suban wo bu no kwase me ma na bu me kwase a nto badwin se bia me suban na enye ntina me ma na afa me saa o meja ko tibi sira wo de hwe me na me na wasi yo wate e wono ma na afi de me ma ye ma asem eye me ade chi no wo de we ya ba ade chi no wo ya ba ode we ya ba he ne fie ho ode na ba afie ho no ade mra ho na ya ma okay no wo de we ya ba ni yetumefo mintie ni yetumefo Jennifer jana chidie na mso wana na etufo e pa chama ba akubi e fe no ba ya no buku na mse ntia so na men yi papa sa ni otumefo Jennifer jana na so kan na mo fa si jana chidie na wo nyini papa na mso da na de nya bi a obesesa enti da be kubi kura na mi ko soro won na ka je me se mi nya ho no mo kontim ni yi akasa ka de mi nya na chidie enti wono ma na me de meko enti e ba sa no mu kura no ne me kasa te se the first na no ne me kasa te se na me se o kasa mami nkosoro na me ko yin enti no ne me kasa te se first no that time na wo ye masam no na woni no awo first born no ana e pa cho na me ne nwo ye fe na na jama o nyam afa na enyam do bia ka me se mi nya na chi na me si wo mi nyai e just say 5 months no a wo bo wo na na ma ne na chiri no e no start e masam no pa chan okay 5 months achi waka kire ne say emema ebu me kwasea wo mo ne me ewo wo mo mfi me o mo nhwe me ne ade wo so no de obehwe wo enti se nani abre ampase wo no so na adawo a aden wo tibu fie na eno de wantumi ammo wo na na amane se solo asemepe wo fra wo maame mo na amane se solo asemepe empo ansa na wo ne ekoda ba choma me ka chem se minya na chiri dabi o se wo pa no bo maame amane ba cho dabi eno na me ka no mami me nkwana me good morning ya ni good morning enkodi enkomo se wo pa du pa be to immune system no na atumi aboa wo a eye good morning eno nti yenkofa good morning ye wi anka ye beje okwan se ko but ye wi ne asanse se nduro ya ma nduro ye de gu roba mu kwana entu ya de ase entu yari ase 150 cedis pe netie obi o ho ne de na fibroid mama ko ye ho wo ba na se wo pese kan ba mo kan se knife ana se apaso ana blade ye ni bi wunya bi wo ho wo ye operation ye be mu aduro dan ma me ba ko se ye se mi ko ye operation bi ye mu hyehye me ba cho ye operation ye de obo ade ha ba na me say by the last time ye years ade we bi obi di ne fibroid picture kire yen papa mama by 3 days na me ntumi ndidi ye you know why because say ode oyi to ho say yi be kire yen sa no mama ko wo hwa na wo sian afem say obedidi ye hwa de bi ye be hwa fibroid for ye nu na kire ye be hwa obi ono so wo kompo madam fi wo say ponko kompo de ebo ye minim no obro ni kana goita
Yes. For no so. Ne eno no ye ma wundura ebekwa kwa nane sa ya ready na e de ama wo. Ye hwa de bi wa. Ye wie sa nwema ni na akire no nso a. Se wa obaba abadan ase akire de e ye wa wasam. Wa abadan ase nso a e yo ba de asam. Ye de ase for nsem sika 50 Ghana cedis ba. Mama akonti na ye sa de we. E the numbers na egu TV no so no. Dia wo be fa e 0553 0553 21 35 87 0553 21 35 87 ni se krom obi beka se oye free screen bra awo eduro ka ho da yey awo eduro nso ka ho we ye ma awo eduro na winim doctor di eduro bia na ma kwa say we aye kan obi a wa be screening de bia ba no beto nurse we beto doctor and ya me adma Saturday we doctor angasa wo krom ha doctor wo krom Saturday enti wo ba fashion wotire mu say wo krom say 150 cedis de eba ma na kwaya 300 cedis ye bia wo ne wo partner. Okay, so wo ba no woni wo kunu na eba na wo kunu woni yere na eba na wo so for 150 kura winsem because ye be hwe obi ye be hwe mu individual eti yan hwa de bi wa obi o se me pa wo ma koma doctor de tie aduro ni bi aba eno ne ye de ma one instruction say dan wo ye ba ko pe wutumi di so a wawie eno no ye se wo ye aduro no wo be abstain from sex woni wo kunu na wo yere no mo be gya mpam agudie kakra okay na mo ahye aduro ni kakra sa ma bosom ya so bosom ne so eno ano no wo de mu nhia ma ko se oba kaya da na me ka jo se fide de na me ka bibi se ukunu mpo sa bre na mo ye aduro na we ukunu bufu so no nhia kra wo de tete no bebi obadun so egu bi agbotara obanyam na dem trom ye gi aduro ni di papa ya kasa de nsesi ye bo original Dr. 3 days asam na me ka on a good morning heba mixer center tie nie enti ye hwe saafo ni wie a saafo no obi be kasa ene papa na saafo na me ba me fa sen na mbra me si kura wi sem 150 cedis ye be hwe mofra ma kwa ade ba kwa ye nse wanyi nse bo so me nkono na awo ne yame adom wa wanka hospital ho wo beduru fie wo ba no so e wanka ho ono so e beduru fie wo hwe ni mu sanka 7 months 8 months 9 months 10 months de ko ni 2 years no abofa ne be nante but 1 year na abofa ni ntumi nante 3 years na abofa ni ntumi nante ha adwene o wo de ni gya hwan na akwa ye adwuma ya wo eduro bi a wo ba de bi be sra kwala ne nan ya de aka be mo akofie sese akwala nu yu benum bi abroso a 3 weeks I was able for nante so oba no enante ya yesem na chese mo mo hwe yesa oba na chare nante ya ha ho na sa wa chare kasa wa ketwi no wa chare kasa fa ne bra ya was special ndo edi treating kwala nko a ti ya me ya adoma Saturday ya ede ye nimu fresi na registration ni na say ya friend mama ako mi fra Akoma FM na eba simple udin ni be yo firi ba ewie mako ye behwa nkrofo o monso so de no eye stroke okay na ya na bi say doctor stroke e dro boy de ada na eye screen na o menye nyi stroke de mfiri mu and na ye se me na ka say no se mama Akos nti mo fa nka wo mame oh ya the stroke nso aka ho o monitor live on Facebook stroke adura ne bo den doctor see ye fa nka ho bi free 150 or see we be wa badia or they were come enti sa wo hwa me ana wo tie mi a de be bo wo nie for numbers no o fa wo sempacho me ma me ye stroke me papa ye so me ya na me nam stroke mu na de ampesa me ye ne se basa me ba mo ho me din dia se mesimi from binti krom na eba mako obi se me wa kra enti efidie so mate se wo kumase na me be kumase na de de gina kra wa so baba ka so a wo de wo ba ka so be si ye tere wo tere to but na si wo ya kan say what's the word tuba junction is wa gina wa we gina wa na wo se me kwa cafe junction anasa mama Africa okay draw for the taxi driver ni motor for na wo motor be gina papa pepe we ya renting strong for motor for taxi no for me so papa pepe so wo ashama ya bretulaku and also traffic light na wo se me kwa Christian village okay yes to Christian village wa afa bisa se me kwa Dr. 3 days original Dr. 3 days so eno no Kumasi ni Ashanti region for ne baba eye etimetim Lumba junction ntima ko obi ni etimetim ampacho wonya be duru Kumasi a peka because Kumasi obi betume be si swami obi betume be si tech obi betume be si kejetia obi nso betume be si Maa Akos obi betume si Sofolai obi nso be free mampon kwan so na eba enti mo amo bebia wo bebia make sure so wo benya car e de wo kopankro na ehwa ameduma mepacho wonya duru etimetim junction Maa Akos si mewi me so we akọ me ma waduro bi fama me ma nko aye fa na quick start mo what the boss wa na jadam say ta aye mo so da ma ko wa waduro won kan me na me ka kiro on sa card ya yesu ka no say wugina dom na wo spark wo ka na ye twan na nyeso a enanim guase
So we share no share so be we share. But we also train na age so ene na ye ka. Enti mesraw say aduro ne de kube nsuo na enom. Wo ye be ma na wo ba ba gista kube aduro ni bia me so fa kube nsuo ka wona fa bra. Ma ko de enti ameka sa ne say Penny be a wood semi be any madia could be to me. May we a miss or a patcho di mechi. Nay, and quite just a quick start in the we all ban or Bajibia now or Giacomo Kuno. We are bear my dear by the Bama. Wow, dear. Now we are making a wedding. But I can 150 cities in a way. Saturday, wait, Chumwa. That's a Monday near the mouth 3 million Cassa and Cassa. And she would be too many and a year. And a year 150 no. Yes, but Obano Babo Ma could Monday cry in few. No dear, I consider a crabet Saturday no. Would you about 150 years? I did 150 cities. I feel we do be at the man or Baby say Meno, Bear Mashamebo or so Bear Wallame. When you say Marquia or Baby or need Bearmanate, the birthday crew Bearman can no Mr. Credit to crab maybe to be man because engine quay into the media soros on a say. So we all banners a wingy or Bearman to mean to be Biancha. Me pacho bra. O buy be mu eduro be fa na matiaka also. Aja wadwa. Be ma nu share one person say man be di anko. Me wie. One man be di anko. Be anko no. Ma ko bobo numbers na ma me 0553 21 35 87 0553 21 35 87 last one 0246 59 41 17. So we do na that so no good morning heba mesha. Bomodi na kwaje wodi. Say bia wuntumi mba. Just to be a be bia. Kwaje wodi econom. Aha. Na Akoma 87.9 FM Akoma. Okay, Mama Kwaba at the Akoma 87.9 FM na fe Onua TV. Akoma mu nsam dwumade no eno ana wo hwe na wuchie ne medi. At the Maa Akos na ansa ye ne good morning ekodin komo ye ne Jennifer and edin komo nti Jenny to asoma me eti ebra woni ne ti wo se wo pen wo amo maame amane wona nanso nim eti ebra wo benyin sa ye na wo ye obi a enye sa wo ngoda wo woda eti di eti na di abosu bi num ansana ye behunu sa wonyem in kasa na tam no mo de ye adwuma no so boy amane a no wo suro bo me mama amane na me suro say me ka che ni sisi sa brante na me de ne bae na bi one na nyam nti na won kan kire obi am nti no suro yo e bi a wakan yanka e be me na do so nkoyimu adan kan be ma na ye aguampa an ko be ye agu adan no bi wa bo bi kuro ma me ni me ne da so ye di pa so ye de o ye din o me di pa na we yakwa akoba wona ne kwanyem sai na woni me se de wo ben so sitie se de na asoma brante ma ne ba ma me bro aho brasie just one soma brantie ado efie ho obedi fufu asika se wo bowa no be pe ba bi atena asa no mo frem se wo ye pataku no dwan madura no ho wo sode antokwa sam ne ne ma ense fata just one fa afanto just one fa afanto wem just one so ye ho no wantesa just one fa afanto no wode ko na uhu no ba bi a wo na uhu no na ma ne ba ye no onu ba enfia na sa aboso mesen na wunya sa gidie ni woni mu ma ne ba ufie so me wanya na wo ye pa just a one soma brantie onye te ma me ya no se brantie wo ahobrase nti so ma pam ne ba bia wote de a me ma ne ba bia tena na ne ma no so be ho no mo se da bi obi wo hwa ye ni me ne busua ni de ye ntime nye no na sa na te de a wo mra kumase no mra medi pa na me ye dan kutu obi sa atam na me den sesa wagum na mton na ma oba ntom adwum na me sesa wagum ene e be ye dan kutu de ma ne kumase de wa ba na so ho aden de abetime nya ba bi atena de pa ana masem ni o nti ba bi owo ne ye pamo no ba bi wo no ma ye pamo no ba bi anu ate first ne pamo no ana grandma ho no so ne ma ne pamo no na me je no yo na ukọ back ko bi sa say die nti ene wo mo pamo no because se de wusi ka se oye wo mbacho wo ye die ni me asantini we asantini obi nto na akokọ be die waka kire me say to abene so to abene so obi nto na akokọ be die kwa that's it obi nto na akokọ be die kwa enti se de wusi ka de suben se oye ne ade enti ka ba bi otene ke be pam no waka kire me say maami bi ama ne dan na maame ne ba na wie school obetena ho no aye adwuma enti wonya ba bi mfani tire nto na sa na tie de a me ne grandma be kasa na grandma so wontimi omuntimi mpam ne sa abra obekọ ono so ya igbeni
ni kuro mu kwan wa nti ya no metra no nipa nti grandma mo so ya igbefo o mehu no o manage nti a kire ne baba wo kuma so no so obi wo wa yenim ne wusuani de ye ntime nye ne ma ne nye den entra fie nti ya ne ono so mfiri fie no ka kire me say ante ye kuro mu a me kɔ no eja pa se me sɔre na pa kɔka amanfo obenku na won nti me srawo kuma se wo se adwuma wo hɔ de a meba na ma ba abedi pa na me frame sister me say ɛdan na me bɔ na mgu mu no wo mu ento cement mo so na metena ho nya adwuma se me ye obenya bibia to bibia di me de na nya bɔne so na nka papam na nka na me pɛ na winim wo ba ise se bia nya do me nka se na ha mu na ye ne da na asa na de na ye me ba ne die no kure ni wo ye obi a na ho dwo won pasam kwase abu na me ma de abu no wono no be ma no wo fa na ya no ye na adwen se wo no obefo betena ho akwasisi wo bewuo say na wo munim sa kwase abu no adoso na se de wo sini me ka se sa na wote de ase kwase abu ni de o munya ne buda mame se de 35 years pass keka ne nsam kire mi hai kwase abu ni me ma ne nya ne buda enokre da ho a de ye ka nokre pa 14 years 10 years timi betena ha mama se de obesi aka na asam we bisa no pachi no de na mayanka na we besi da ne ye mu ne kwasea wono nana na tie wo se wo maame anka nkire wo se abrantie no woni suban eno na me bisa Jenny se anya bia na abrantie se wo pe wo bo wo maame amane ye wa mo na mane ye kopem so wonye mo ya se o mu behunu de besi da no wo mu se abrantie no ene wo ye bibi no aka cho se de suban ye okay enti unyi nsan ye no a wo bo na mane ye se wonye mo no de no wo kan ye aba ayi solo so no se menwo obehwe me so nesika sem so emma na bra na wona enti woni no etwen pena sumu ase abese aboso mesen ansa na wo hu sa wonyem achon de ma mentimi okay yo nti sa bra ni mu nyina na ansa wo benyem no me pa che wo ya na oboa wo ma osika eni ade no wo hwe won kakra achon no wo hwe me kakra ene sanche se de enhwe ni mu kire me ana o ma misika de ko doctor there be anya time a wonyem ye no ansa na wo benyem senya da idinka woni ne koda ye na wonyi senya meboa woni ne da toatoa so kakra sa na wo benyem good me se sabre ne mu no na ohwew pacho no ohwe me no oye wo den ohwe me ayi bia no oye wo den wo koda no anadwo no wo koda wo na wo pia o ma uska de chi a kire me aya o ma miska sen bo a 1 million na 50 cedi o de ma we di sen ansa na o de bi o sa ma afoforo to emu twe ansa me pacho wo na no wote no mo na na mo no aduane ma ne bi di ana no no bo wakọ homa no no aduane di ama no otomare ba na ese maka amole na waka na mo nyina ene na naka ho na modi ebu amna na di woni ebu on susu anam de ama me ma no edi na wo de ama wo ba no good enti wunyin sen na abo na ma ne di oka se wo sabre na wo bo na ma ne no na nyin sen na nya sen pacho na nya 5 nani wunya 5 months ansa na wo bo be ma na ma ne pacho be ma de menyim na me ka bo na ma ne ansa se na me bo me na na ma ne ansa na bo na na ma ne 5 months no oje tu mu e na no o hwe o kama enti eye den na otu free ademra ho ekọ daako e won ma pa na ma na dwuma daako ho pacho so mra mu de no ma miska bo a 2 million bo on so a 1 million se de anu aduane no ko fa apachi bi nso wo ho no na me ko ho no enti utu kwata na nchen wo daako ho pa chan obi na ma ni singing room na wotim e na me ko ho no mo frɛ me sɛ ahom no ti wo na me ko ho no okay makwane ebra mo hu sɛ oba no wanyi nsen no wo ne solo di nkomo e fa ho ne ade nyinsen we no da bi first born me dia me ka kire ne sɛ onkoyimu wonko na onkoyimu na me ne su ene ne ban ana me maame m ka kire sɛ o maame nka sa eno kra hu abodje ni fanti ebi nsi biem na ye mfa nche na ba ma na sɛ on de ni mogya de ye nyiwu wono solo na ɛsɛ kasa wo se ni mogya de wo nyiwu enti wo se ni mogya de wo nyiwu enso ni nyina chi me
na me this sika 5 minutes send by ye de koyi ne Confanacho hospital so la nyi sika me ankoyi me be enko be ka wa prapra nka na woda so prapra ho wa wo ye no an me na me sika ba ye kokoyi no ye nyini mo ja ngu no wa hwa no ka hospital me na me send sika wa ensa wo me ye di me be me pam cho metimi aso de ka class Johnson de me Mama, you bet me as a Yako Johnson. Why? Me wait there. Me ko sonche mama. Mama me ko sonche. Ko sonche. Yeah, right here ko po ya nsem wo. Enti ma memra wo so. Che say bra wo wonye mo ya abusuafo no bufu no nti. Ena ma ni tu ko da akono ana. Ba chan. Ena da akono so wo se wo papa na ma na adwuma ho. O ma na adwuma ho no so wonye. Wo papa pa. Da bi papa nua. Na obi a ne abusuafo bu afu no yesa ma na adwuma. Da bi satam de no munya ma na adwuma. Na bre be ne ma na adwuma. Satam de no watu afiri ho no da da. Watu afiri ade mra. Watu afiri na papa ma na adwuma. Watu afiri ade mra no no te hen. No what da ko ho no mo no. Na nye da ko na papa ma na adwuma no. Ba chan. Na je say otu ko da ko no ko han ne dan wo ba bi na papa ma na adwuma. No ye dudom prapra ho na no wote. Ho na wote. Ansa na papa ma na adwuma. Se be ya wo benya bi di ahwe wo. Okay, na okọ da ko no wa wo. Ba chan na ma wo. Wo abante ne nkyan anasa wo fie. Be wo fie. Ade mra. Ba chan. Okay, munim na busuafo. Ba chan da bi. O maame. O papa ne papa wo nso no obo ana na ne papa wo ho. Enti brebe na abehunu so o maame ne o papa nwui o moti ase. Brebe yin. Me ana me nansi ana me friend ne maame. E na o se ne ba no de do ekohwini. Maame. Wo hu no ka che o se ne maame ne papa ewu. Me pa chan. Enti brebe na mo behunu se omumui o moti ase. Oh. Na me once awo mu no. Ana wode ne papa number ma me say. Wo ne papa hwe sunu hwe ne papa koku. Nti me fra na say papa. Aba me amene no koku ma se de wakoye ne nti ne papa na ma me ewu ampa. Ana wo say ya hwan ana me so solo. Na wo say na me ya sama na me no kasa na solo ne papa nkasa na me. Ne papa ti ase na ma me ti ase no ya akora bi a wonka no kore. So na anya aye late. Eno ka che mo se ne papa ewu ne maame ewu ne maame ne papa ewu eno na ahomọ bro na me hu ya me ma ne ba ku na ne wo no wo kasa ne ye de wo ye ne hwe papa hwe suni mi wa no papa pa na me ne kasa no eno hu na wo ya me mo ba me ne ba ku masen eja eye me ya papa eye me ya oh hey chese ni di no Solomon Edu Bakwe na wo so ye di ani aigbe ni kwanya Edu Bakwe free so was sense ni din odu ba bia no asesen din enti me patcho mon friend na me hwe mon friend number no ma me hwe ye benya ni din pa patcho no oba na tetere mpata me fo no oba na tetere mpata sem yanko wo no oba na unim dan ya watim me bisa wo Jennifer mimi nua me body che nka mo me afre oba no kransa wunim tetere pasa efia watim patcho de bu freso na oba na mum na ape oba no otimi aka 8 million ama na so fa eno ani hia no 8 million na wakan 8 million one the boy wa mane so wakan 8 million ama patcho na le kan so obeka de bayi wa hie obeka de bayi wa hi otimi frɛ ne hu no se didi ame wono makom de mo Adam is also na makoma o se de yes also na kwasi Adam ben wanim pa yo kwasi Adam me fra so de bai na Jennifer se solo afre no ohuru ne say wadidi amen no ne na ma de kom de wo mo okay ohuru no meba oso wunyin san ye wo like eniema wo de kwa wo solo na totoma wo patcho de bi why na totoye na me ko nsupa na me de totoye good ne ba panyin no solo ba panyin no na me ko nsupa na de totoye sansi ne ma na me de totoye na wo ya so ma me na send sika ma ye de yi wo etira solo we oho no wo ho no mo no wo henfa patcho no na nchen e wo da ko ho a good it wan feel patcho de bi wan show akra no oto ne din David patcho de bi wan to ne din se mo fra akra na say comfort Edu Bakwe comfort we do back wan to ne din e fa na ama
and I'm friend a comfort a comfort do be queen so no me pacho number no solo number no use to see ano when I would do din register man no ai akwam to office I was see twam broko na we try na so block no so mo friend am be say no na enye sei na enye sei wode Ghana card woni wo ye ni pabani nti wo se won de Ghana card wo nye bi da na wo ye bibia ya che wo bi wanyai so I see then na hu say wonyai mama so la nya Ghana card no bi a won ka no kure say nti wo sa agini di sa ampa Ghana card onya Ghana card mu so lo won fie say so lo kwat be 30 something mama wanya Ghana card I see then na hu so wonyai Ghana card me say so lo nya Ghana card enipa watumi aka cho so mama ne wo papa ewu ya ekowi ase no na o papa nhwe suni no ono ne o papa nkasa mama wo da so gini di biem we da so gi solo di biem say me wan say nka Ghana card nka nya Jennifer ne na yi exactly because one person wo be hu na kira kwan wonim se de wo sitie enti say no se odene nka ye kwa kope na ni di yo enti no nka ye be hu ni di pa but 1% drew baby a wo be hu ni di pa enti and also onye Ghana card no de wo be di register ye enti nya ni di wo say he enye ni di ni Solomon Bequin eba ni say ya wo be hu ni di enu na ke ko bibia exactly tia enti ke be hu ni bibia enti wo so ni Ghana card seba ya na kira kwan be yira mu hu ni bibia enti oboa odi yi mo okay muwie ye wode wa fasa kwai we nyina so me pacho wo ye che no kwota ne nchen anasa wo de ade mra na na wo tie acho me wo ye no na me fa ba ne heche na me ko ho no so da ko okay sabre na akura na nya sen me abo so me be me ensa nan akura usu na odi ne hye chire na de ko but me gidi say ebra wo ye nyina akura no wa fa na ni amehwa akura no asa na ba obehwe no ene no ba obehwe no oba obehwe no oba obehwe no okwa oja usika obehwe akura no okwa oja usika ba chebu a 1 million ibu 1 million no the amount okay enti wo ko ho no oboro wo first day na wo ko ye first day no ne metena ya kama enti ye den na afa wo ko obiem okoboro wo abon de na me yale ede akwa ne he machi de na me yale okaje me se mentena nsuhie so nsuhie so anu ama na huru tututu na me nsuhie na mentimi ntena so ayaka obekun obeyi wa wode ato obekun enti onu nsuhie no wada akọ no se tena so pacha na me yale me pacho wo yare no se menim se wote wo maame ho se wo kọ ne ho se wo kwaji ska ya wo kọtena wo che kakra na pacha na metena wo che ya wo kodi be san ato me che ma me frem kra me mfi me kra na me ni ha ma me ti na me ni ho wo ye na me ni ho wo ye kire ya me ba na ba na kra wo anante oh sa na ba na anante enti nyinsem mu ni na wo mu nyina na mu ni wakobin se be boani ye chi a wo ba ya ne ba na anante I see na me kwa ya sister bi frɛ me sama me fa me ba no obewu sabre de no oni solo na tie wa fom ama na ka ne se na hu na me di minika kwatam ne ba ye tutoto no ma no an wa ye se to twe kakraka na ho sa so minika no ko ye I see ba ma ne friends so kwaje ne ba ne sika okwaje akwa no first come o nti na hi wo so ntana ma ne mu no kwase nti wo so okọ no kwaje sika beta adwa no ne bedi wo kwa aboro tim wo kwa first come no ne se e be chena tum wo sa o ma mu chiri tum abe na wa hweme ne akore nti na wo hwe ne dada no wa hwe ne mpo nti na akwa ya ahom tesam ne agi akire di nti me kwaje sika me kwenye hu ya so asare na anyam me be de na nkopa be ma na asem na nka wo mabu no kwase asade kra nko beta ne ho ama na hwe se ono nso se wo nya ni pa me mpa da ma wontenam na me sa ma otwani ne magimi pebdan ma ne tenam na sa ma ne de ai atwani ne magimi me se me nka no hwe na me bɔ mpa ye se akora nyame nhye na somtwiem na no honya de no wonya na dwuma obesa akọ ma mi go bi obesa akọ onko me pacho
wunyi sa yes hatete na wode wo fa mu nyina no na wura fi na akwa wo sa akobie mu e ma ne wo da ye no se de so no oba na ti ana e de yen o se jimi ma ne nka na asem na ye de yen na ejimi onu na ejimi ana wo na wajimi onu na ejimi wa na wajimi te de bia for mani so se me de emi me pa che wo wa wo dodo osan pa che we be kan wa asisi ensia me pa che enan no bibi afo ene so first born o papa hwe no hwan pa che on hwe no on hwe no second born o papa hwe no abro man me enwoso ti pa che da bi third born o papa o hwe no okay fourth one o papa bien na wo papa no be ma no ono na to so me on de wo papa o tele campo na je so on hwe no na mode no kwa to papa no na ba so be so no kwa ntenenka no ntenenka enti first one second one de wo papa ho third fourth wo mu nyina hwe nkoda no wo motem ho me pa chu wo eno de one fan sua nyansa enan wan sua nyansa wanye ni da ho ena enum eni da ho ama enum no wan fiu brebe no start so wo fa ema sesa ma efofo so pachona yewo efi ho no na wonyima boso be sai pachona na men anana wunya nyem ekura pachona no anyam na menyem ho de na menyem wo start so de ma ba fie ho no na wonyem pachoda bi ena no so wanye ni da ho atwe ho na make se ne yi no eye de yen na ejimi ma me ja no ma ne nkasa ma me eye de yen ejimi eye wa hemu na ye wo de nya jimi wa hem ahade ye ka nokora ne enokora wo ma me ntumi nka nkyere yen ye be ka kyere wo pabu ye ne chie wo pa chi wi abebie ye ka de ye wo ya na se wuduru fie na wo kae a obi frɛ wo a wo nkɔ yesu so te sɛ de o ma me o ye de be ka de be ya wo ya de a kyere wo wo pese o ye ni da ho be ma wonya ne wo enyinsan ye wo de ma ba ho de to so biem o nana kora wo no nana ne te wantumi anka nkyerɛ wo nana mpo sɛ nana wo nana me pese me ne tena wo so de dumienu 12 am bra wo nana ada ni wo wie wo ho akwa ne dem no da wo so de kude asayaba me pa cho so ye be ma wo pe wo a wo do wo pe so wo waro no bobra obe mo so de sai na chena beda ne nchai no wasa ye mo a che se de okowia de obi a wotu fie wo da ne krofo wo akasa fie wono na wo ba fie ho no wono na anya awia mami ye nwie wo mom na wo wi awia wotu nan ni sia no wotu asia no wotu kude no abie pono ye twen kakra bi na ye ma hyew se wo akasa wo da ne krofo wo akasa wo fie wonya ne wonyim anyemoye no wode ma wosesa ma ne nyina achi wa mo wanya ni da ho so wono so fa nkonkosi ye te se mema na aka no eni da ho ba bie na aka am so na ye jimi de wa jimi ampa mamen kan che se wa hu wa ka wa de wo se na ye jimi enti am so me ka biafo a wo so no Akoma FM 87. wo start so de sekan dwa gusu atwitwa no na wonyam sekan wan yi pachan sekan na biabia ne ho no menwe fi ahu ahwafo se mani bere amoma me sekan ne sabre na anyam wonyim we no and first one no tinasie first one no de sekan biabia won sa won sa no sabre na kwaye de ko jiska ma shock electricity. I am shocked. Electricity. A kick me. A shock me. Imagine 35 years. Won fie no kra ne kume no won fie no. Se wo ya yegbani. Onya yegbani. Ye twa no kote ana woda so ye kote bottom. Chode. Eso ana etesai. Anu su ye de na ke ye de seka bibie won sam wote se ka be sa akwa akoda ho
na wutra nye yie na bia obroni Marco me say my program and me say wake up programs ahodo amaya me buofu pa ho we friend electricity ekikime se mitumi sore pa na me ni nua bayi tutu a ka toto kamene ne betoto me mo no ka ye mienu ya beko yo beko yo ko no obodo yo o ka video bi akora no na odidi moko hyehye no wo su ade na so asi moko hyehye me na idea was na ede ne nti saa na case we na akwa ya de ede hyehye no nso ede nti oja enye ye mu ya ne what is this obroni family me da si bebre adwobre o ede dem akobua chale wa power nkasa ade na ede o ede nti nya wotre ma no ate eno na so wa adum wedum awusiafo power specialist eba hospital ya bana ye tie nkomo ni se ya na ya pomode ho nsem no nso so no ye dwene ho sanse eno so hu hia pa apomode enni ho no mo a ebeye den se wobetumi kura so radio se me de to akoma na metie de ekoso e radio no so wan hwe kra beka se wo mu ye dede sanse de wo honam dua na ye wo ho yira wo ho ye obasabasa eno nti ye di apomode ho nkomo a na wo de waso afem ye ma me fa number no emma wo hu na afa ye nto ye nkomo no eso me de number ne ma wa obetumi afre Dr. Sisia na chesa wone no akasa ye number no 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 and na your WhatsApp line no ebi anansan bi egu ebi akompo bi fo minim ebi a opesa wo ne doctor edi nkomo abrochefro ne titiri okura no wakwa akotwa scan bi opesa wo send ma doctor na doctor hwese ne enema si kwa wo de fa WhatsApp no so a ebeboa ana betumi afre WhatsApp call no nso so 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 enu nti number si ubetumi afre na ne doctor kasa na ye ka power specialist eba hospital dia na chese eya yarese fie papapa obi se hepatitis enu na hamie eho de ukwa na chese power specialist wa na de hepatitis no eba esanse hepatitis ya de no ni fie ankasa na yaresa fie ankasa eye power specialist eba hospital doctor Akosua dua ya waje ho abodini nkrata bebre ene eho awo so eho abasobode enso de se ebuburuja ye kase ye kan a ye ntumi enkan ni nyina enu nti eba ne brebo ni mu yade brebo no emu yade brebo no atochema brebo no ha brebo no etete wabrabo amesraw tuanamo ne fabra power specialist eba hospital ye brebo no ye yonko brebo eno no ye engine eda ye nipadue ni mo enti se ye tenatena se ema brebo no ho to chema na ya nka ho asem ye ntu wanamo ya nka ho hwea wochina ye kidney no ye saa no ho nso so na yade no ebekwa akopie na imagine se niema kese mienu we problem abemu wasetena no kra no ebeye wo sen ebekwa akowie wo sen enti mesro ye ka brebo ho asem a emfe ni agro eyade kase a ewo nipadue ni mu etochema eyasem wa nko ye wonkrofo bi wo ho no mu a problem aba o mo brebo ni mu ntie nam so ma me ne wo kase ne nase apagya ne nase atatai obeka so opemfo ewo mu ana apagya ewo mu ana atwetwe ewo mu ana apagya osusu a wonyim o wo ye bema wonyim wo ye oba wonyim nanso nan no atata nsuo obi so de ebasa no wofunu ahye na de ntie ma efuro no ehye no ene ne se ensu fine nkekanwa eniema ewo se eye adwuma na eba besene kono afei entimi nkobiem enti ata ho no mu se dontwom ebasa no a no wofunu ay kakraka
afa me ne wo kase srade aye brebo no ho se donchom chese ye kase ye na ne srade no na ye de aye party jollof aye be ya ma na boro so enti mesrew eniema we ya mebobɔ bosui wo fu aye kase wo na ase atatai eduru bebi a wo mfe ne wo mfe eka wo se dwe eka wo se dwe eto de bi a wo nem dua no ankasa no pains ni wo yawa ewo mu no ya na enya asem ketoa afei ebedrum pempenso bi a na wo nem dua no ankasa keka wo dware nsuo papa wo sra samna papa enku papa nanso so sɛnea wobɛdware wie ɛne sɛnea honam bɛsi akeka wɔ no obi de sekan sikankrupa no wɔde dwinakyi obi de afe no wɔde dwine ho sɛ dwerega adan a kyerɛ sɛ ne ho keka no mepa atwɔw ɛwɔ sɛ wo hu sɛ brɛboɔ no ɛto kyema saa nneɛma a meka ho asɛm yi ɛbɛhyɛ ase akɔso ɛwɔ nipadua no mu ɛno na yɛ a na nkurɔfoɔ bi ɛnhu wobɔsɛ no wɔn de ne nam yɛnka sɛ mɛnkɔ mpaebɔ deɛ wɔ hɔ ɛna nyankopɔn so onim sɛ wase yɛkɔ ayasabea kɔgye ayarehwɛ nti ɛna ɔma yɛ nimdifoɔ nso a ɛba no physical na wɔn nso bɛhu na wɔn atu ho anamo ɛno nti ɛnyɛ biribiara na yɛ duabɔ ɛnyɛ biribiara na yɛ dutoɔ ɛtɔ de bi a ɛyɛ ana brɛboɔ no ɛmfomsoɔ ba ho anti wobɛhu sɛ nipa no wɔde bɛkyini abɛkɔ baabi akɔ ɛnkɔda afei time a n'anim mmra ne ho so sɛ ɛyɛ hepatitis ɛyɛ brɛbuo mu yadeɛ na ɛha no na mpɛmpɛnso a ɛduru na kyɛ sɛ ɛde ne kɔ owuo mu ane sa enti mesrɛw wɔnase na ataatai wɔfu na adoa wɔfu na ayɛ dɔntwɔm ohunam no a ɛtiti wɔ no a unhu no ho ano kyɛ sɛ wo honam yɛ ɔbasa no tuanamo ne bra power specialist eba hospital hepatitis no wɔn wɔse wɔyɛ deɛn wɔn wɔse wɔyɛ butentim wɔse deɛn ɛno ane sɛ power specialist eba hospital yɛyi ne firi hɔ ama ahotɔ etumi abɛfie no nti yɛntɛntɛm na bra na obi so hɔ no mo a ɔyɛ ɔbaa awo no nkonya ya nkɔbɛwo nanso fibroid aba bɛgye yɛfunu na bɔso ama kyerɛ sɛ fibroid yi kyɛso wɔyɛ sasabonsɛm biara ma nipa dwene ne ho a wɔnte aseɛ wɔyɛ kɔnɔngo kaya wɔn a wɔnyɛ ba na wɔpie wɔn soso a wɔntwe ne ho mma nyinsɛn yi mma akwadaa yi mma asase so bi sɛ wɔtim hɔ a ne so wɔtim hɔ mesrɛ fibroid ama awo ho nsɛm ayɛ wo den oba power specialist eba hospital a doctor bɛhwɛ fibroid no yɛ bɛhyia aseɛ na deɛ dɛ ɛwɔ power hɔ ne sɛ yɛ nkɔfa sekan ɛmmɛ paapaa wo mbɛtwitwa bibi ɛmfiri wo because fibroid yɛ operation a ɛsa afefɛ so ate aseɛ ɛno nti yɛyɛ deɛ no yɛ mpaapaa ɛna deɛ to so mmienu nya deɛ nso a emogya bi bɛtu wo because yɛnim sɛ yɛ mogya ɛna abɔ ano ayɛ sɛ football na ɛda yɛ fununum obi de ayɛ prekese na egu a wode na no bebree obi so de abɔ baako pɛkɛseɛ ɛna ɛda yɛ fununum ɛntumo sɛ wɔ mu a na ɛnante ɛyɛ kukuru ɛwɔ yɛ fununum wanhwe yɛ abɛka sɛ nyinsan ɛyɛ ba ɛnso na ɛyɛ yade ɛfrɛ ne sɛ fibroid yɛ nkɔme mama nduro bi mmɔmɔgya ɛmmetu wa wɔkyena no wɔ ne so bɛkyini wo na aba abɛtwa ahwede bi yɛ hyiaseɛ ama fibroid no wafiri nipadua no mu kura nti saa wo na wo pa fibroid ne kɔpɛ wodi bɔɔso a na nyinsan no nso so ayɛ den aba ama ahotɔ etumi abefie wo mpɛwe na apɛdeɛn ɛyɛ power specialist eba hospital Dr. Akos dua ya wɔne ne dɔm ɛna bɛyɛ adwuma we ama wo me se sɛ meka sɛ wie no mentimi anka wo yade a wotie me nka apɛ sɛ meka nyɛ hwe ɛbrɛ ne nesua nanso yade ne de bebre no a ɛne etu ho anamo ɛwɔ yasoɛyɛ san gye number no ne frɛ doctor 0244 54 44 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 your WhatsApp line no ɛyɛ 0555 79 78 0555 79 78 na yɛka kompo anu eduro pa ni nyina egu power specialist eba hospital ya na yɛka original no wɔ hɔ a sentadie yɛden kompo no obi so obɛsa wo nanso ɛnto power specialist eba hospital yɛ ne ɛwɔ kompo anu eduro anu ɔhye yɛ kompo no sɛ te sɛn sɛ yɛ kakraka sɛ afei da ɛfefɛ ba sɛ yɛ ketewa sɛ te sɛn
power specialist eba hospital e de kompo eduro ebe kano ama kompo no ebe hye ebe na ne ma ko chen ye eda okomi eye bi no mu fe pa o enso yi cha no kora wontumi nhye enti wonyimpo so hu esanse ni komu aye ma ehe no wode to mesro ema kompo nti life a opesa obo no enka dem obi nya ya nko obe pama tade ama ni komu ada ho kama enso de bia wo pama na ebo ni minimu dendenne na abeka say sister in style die enye style ntuma katade so mesro ema komponti o life apesa obo no ntumi mo wa bra power specialist na me kra de to de bia na ye me nwanwo power specialist eba hospital wo ho na enemre mu kompoda so efu ankrofo minimu eye me nwanwa kra ayile wen besi I can't think far mesro tuanamo ne bra wo mo de aba no o medi adanse na to de bi ne tuanamo ne ye ba dem ana o mo ka so mo di ekira ha dem akra ye nko enti wo de ne se wo nya gidie na wo tuanamo na waba tu gidie anamo sa na tie so hu wo banko ade a kompo no woye dien obekọ diabetes no esichire na akosoro bebre no ni nyina abekọ ama hoto etumi abefie wo sugar akosoro ama onase apagya wo sugar akosoro ama odwenso ntentem saa adan wo nkoa wo firi he ekọ ayi friends ofori kroma ti se wo si firi kan mu be mienu miensa driver ni be no obepene saa de we enti misrom Emma compound your friends diabetes and how diabetes ama be maybe be ma to form say team keja ade ensu na e de yankrofo wu to hwi wo se wo de obema diabetes ekum ne de enya de papa enti wo power specialist eba hospital e be hwe na me bre na so ma akoma menka yedure SK edua ya SK edure yese yefun ya de me yefunu kekame me yefunu tutume bibi yeme SK ebe ye firi okra de okọ heba shop ase me pe edua ya SK yefun ya de eduro no ye benya amaw na wanonom na abe se yefun ya de no ebe kọ na meme eduro girikagiri no ye de no nso e de ape so enti ye wo fe yi ase ye ne Jasbro filling station no edi hwe ni mu na enkranfo nso so akokwa benya ACP main road ne so afi takradefo nso enko Anaji estate ye ne Anaji primary school no ebo fipam bomodin sa obeba na waba beje ayaresa yade bia na frey number si 0555 79 78 78 0555 79 78 eno ye WhatsApp ena 0244 54 44 22 afi 0200 38 meda se bebre na ma come sorry na me do invite na ba okay nti ya na wo ama me de bema Ismail ish atopa kasi meda se eye Akoma 87.9 FM na fe wonu TV Akoma mu nsam dwumade no na wo hwe na wutie no medin ede Maa Akos na ye beba little umu eso kakra but mama ni kan ensan enko menua baso Jenny okay enti first one odimoko waya mesoa e de agu wani wahunu se bi ositie ma meba bebi sa wo say edian ena wasan kagu wasum biem ya ma woto first one ya woni nyina agu ye hunu se wasesa na wo sa de he mu ma no meba bebi sa ye twa ye ho aba sema ye ba ye beba beto aso Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hwa ya me kan se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hwa me kasa me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie maame amane wona nanso nim enti ebra wo benyin se ye na wo ye obi a enye se wo ngoda wo woda enti die enti na di abosu bi num ansana ye behunu se wonyem
in fa kasa na tam no mo de ye dwom no so boy amane a no wo suro na me ma me amane na me suro say me ka che ni sisi sa brante na me de ne bae na bi one na nyam nti na won kan kire obi am nti no suro aha e bi a wakan anka e be me na do so nkoyin adan kan be mana ye guampa ai ko be ye gu adan no obi wa bo obi kuro ma me ni mu ne da so ye di pa so ye de o ye din o me di pa na we yakwa akoba wona ne kwanyem sai na woni mu se de wo ban so sitie se de na aso ma brante ma ne ba ma me ahoma buro aho brase just wan soma brante ado efie ho obedi fufu asika se wo bowa no be pe ba bi atena ansa no mo frem se wo ye pataku no dwan ma dura no ho wo sode antokwa sam ne ne ma ense fata just wan fa afanto just wan fa afanto wem just wan so ye ho no no antesa just wan fa afanto no wode ko na uhu no ba bi a wo na uhu no na ma ne ba ye no uhu no ba enfia na sa aboso me sen e na wonya sa gidie ni woni mu ma ne ba ufie so me ye wanya na wo ye pa just wan soma branti onye ti maame ya no se branti wa ho brase nti so ma pam ne ba bi a wote dia me ma ne ba bi atena na ne ma no so be ho no mo se da bi obi wo hwa ye ni ne busua ni de ye ntime nye no na sa na te dia wo mre kumase no wo mra medi pa na me ye dan kutu obi sa atam na me de nsesa wagum na me ton na ma oba ntom adwum na me nsesa wagum ene e be ye dan kutu de ma na kumase de wa ba na so ho de ndia betime nya ba bi atena de pa ana masem ni o nti ba bi owo ne ye pamo no ba bi wo no ma ye pamo no ba bi anu ate first ne pamo no okay ana grandma ho no so ne ma ne pamo no na me je no yo na ukọ back ko bi sa say die nti ene wo mo pamo no because se de wusi ka se oye wo mbacho wo ye die ni me asantini wo ba ka che obi nto na akokọ be die wo ka kire me se to abene so to abene so obi nto na akokọ be die kwa that's it obi nto na akokọ be die kwa enti said ye wusi ka de suben sese oye ne ade enti ka ba bi otene ke be pam no waka kire me se maami bi ama ne dan na maame ne ba na wie school obetena ho no aye adwuma enti wonya ba bi mfani trent na sa na tie de a me ne grandma be kasa na grandma so wontimi omuntimi mpam ne sa abra obekọ ono so ya igbeni ni kuro mu kwa awa enti na o metena no onipa enti grandma mo so ya igbefu o mehu no o manage enti a kire ne baba wo kuma so no so obi wo wo aye nim ne wusuani de ye ntime nye ne ma ne nyeden entre fie o ntie ne ono nso mfiri fie ono ka kire me sa ante ye kuro mu a me kọ no eja pa se me sore no pa kwaka amanfo obenku na ho ntime srawo kuma se wo se adwuma wo hode a meba ne ma ba abedi pa na me frem sister me se edan na me bo na mgumu no wo mu ento cement moso na wo metena ho nya adwuma se me ye obenya bibia to bibia di me de na nya bone so na kan papam na kan na me pe na winimu obai se bi nya do minkas na hemu na ye ne da na asa na die na ye me ba ne die no kure ni wo ye obi a na ho dwo won pasam kwase abu na me ma de abu no wono no be ma no wo fa na ya no ye na adwen se wo no obefo betena ho akwasisi wo bewuo sa na wo munim sa kwase abu no adoso na se de o si ne meka se sa na wote de ase kwase abu ni de o munya ne buda mame se de 35 years pass kika mun sam dwumade no na wo hwe na wotie no na mame san mra ye nua ba so biem na me bisa wo say first one odi awo wani sika ntwetwa nyina abamu eye dan na wo san ene no kwanyem de to so bienu di asem na okagu wutiri mu yanko na me kwa kojiska kasagu fidie ni mame kasa yanko ha me do acho na me kojiska na oso woni bi na mo se me nko na o se me ya chinchina atwan na o tam se ka na o de twitwa o de bobo me nsa ho eno de matiase me se watwitwa wo awie eno ye first one no meboa ena me kire se wode wafa sa ya we nyina mu why dem a ye kire no ko police station no acho ende de okofa obi ade okofa obi ade na echi ni tu na di obi sika ko be no no mo fa sika ena wo je hwan sika mo fa adi asem na aka che wo fa wo ji sika no ana wo ka che se odi ko be Solomon wo ka che wo fa so mo sika ko be Solomon because wa wia wo bi ade am ya che na tum satam na menyem me ba we sei no kan se me se no ma miska na nka me fa nko yisuru na wo se ne ma me ne papa wu no obi a wo ho no
Tim said no mu to me na come from queen or the mammy. And I be no and or buy no ohun se why ne papa into obeja na sabi so sabi enya ado ne nkwase asem no obejae Pacha wa me jai okwo so ye ya na o kasa no wo se ya chi ne bebre ntim predo do sa ne ye chi no Pacha di ka che no da ko hono mo na no mi be yi no na eno so ye de yen Pacha no onkotutu obi ayi obi esini da ne ntabo na obo de abo na otutu ye na okoton ye otutu yo se ye ntua ne ka na otutu tugu ye na adwene nsa anya adwuma nka ho wonum wi ana Pacha wonum wi wonu so wonum wi da Pacha kwambe so na hu so wonum wi Pacha onum no dem ho o na o ma me dan na odi ama Pacha da bi ahifa onum no ayi da ko hono no to onum kra wo wanim won fansie Pacha bu a wo di pie onum wi I see wonu so onum wi ne se na wonyem we no awo ba ko no Pacha na me na wonyem we we na me nyem no first born na wonyem no e na hu so onum wi Pacha I see yo enti wo de wa fa sa ya wo nyina mu otutu ya che no na wakobe no otutu ya che no wakobe no kobe ne mpredo do san to be miensa good ene wawie ni nyina miensa da chi no se atwitwa wo sekai beboa me da se ede ne wo kan sa de gu wase mu a wotumi nya wo no wo da ye e ma wo nyim de to so bi yenu yi Pacha na me ntias me nya yi eno na wo nya dan ntias aden o ma won sa na wo no mboro ye wani ti ye no wo no wada mi bisa wo na me ka se yi no ejimi na ma me yi na me hunu adokoro no na wo nyin san ye wo se wanya boso be san Pacha fe na me bewura 8 fe na wo be ko 8 months ono ba ko pe no ono da ya wo de nyin san we ya na ono da to so Pacha ba ko pe oboa me so oboa Baba cho na me da woni me na bia mu no ko ye no watu akwatra me yonko ba wo no me si no ani asho de Pacha eyo ya no mebo otu akwatra yonko ba wo na yo ya pa me bisa wo Pacha unya na nka usa ape Pacha da bi won hwe me no na unya na wo mpedi a watu akwatra ba foforo enti no sika na of ma me nkototo ne ma na me be nko na kana aka se ye wo ya de na chese unya na wo sa ape Pacha da bi on sa me emu bi ukose abi da bi sika na of ma me nko hospital ne ma na me ntoto ye na ha me so wonya sika de kuma enia ma wo ntoto ye na me nsore die di nkan ne ma no wototo ma Pacha de mi ko nsu pa na me de aha enti eno wa na akọ wo nsu pa na akototo ye meboa enti ono oba anyem a ontoto de ma wo mfa nko wo so ohunu Pacha na me bi se na adwene be sesa ade na wo de ye no a na wususu se na adwene be sa ade na ekwan be na wo fa so do no mi ya chi ni kotuma be yi ni de se mi wo yi mi boni yakupon tua ne ka eno ape yakupon tua ne ka no ape eno nti wo hunu se wasesa predo do se ne ya chi no kotuma okobe no to miensa wo twitwa wo sekan asa na wokobe no anase wokobe no wie no ye ba ye no emu bi no odi twitwa wo sekan to mi ko yi ni ba ye no obi a wado nyame enyo ne do nyame no enso ni nyina echi no wo san twitwa wo sekan ko yi mi boni na yakupon tua ne ka papa me ma ye no mame wo ba ebu na ko hospital pe enu kwasem na ensrio meni ebrio enu kwasem na me bisa no e waso ye de no ko hospital na ye ko hwe se bibi aboko de a because me ameti akwanya isu yi de no way enya boko yeah boko sa mama me nyini won study won hwe ne ma wo ba no no won fa wani ntofom yie ka be hu sanya boko me yeah boko aha enye so otimi dware sra didie kasa kama na chese ye boko enye boko acho bi e boko Akoma FM 87.9 ene wo boko yi de be hwem because say na boko obi ate de aka boko onye edi asem no kan ya wo disi kan na si wo so ansa wo ne wo da ma wanyin sen we Pacha da bi wa na wo ja wo ma no meboa Pacha na wo refi de wo de aye wo ni na
To say, one in the picture, describe the mommy. Send me pacho your friend uncle. To once. Describe the mommy. Send tuntum and a what you want to see. Also, but any mood. Munye do sa. Munye do sa. Uni mini packet here. See the mood. Titia. Are you Benny? But your friend the queen. But you watching? Ishmael watching. Aye. Now Ishmael so channel. Or watching was in black crowd mood to crab channel. They try to among any didn't come away that bay. But you're on. I check. Sabe no when you was saying. Or friend I would dinner. Friend I would dinner temo. Or no friend. But you go on my offer. You're fry. No, who don't know. Who don't say what did you mean? What Timmy so once and now when it's called so only with him. Hey. And would I think Uncle Pons and the Bishop ma 35 years. She or back come would see Uncle Yam. Or best sister, Edian nowadays, son. What the no quite sorry. Rosa, ye thou come home and can be. Or sitting or can be. Well, shadow crowd walk. Quite sorry. Edian, so Roman. On the fanting gates. Timu Rosoni. But you're the Nana Rosona, and yet too. Where man no quite sorry. Today. She say, pa. Okay, ya beba. Na ya shall say, you bet to me enyanwana. Ba me. Said the maker say, TV ni radio, you baby anyway, rura. Intimura. A rababia. It is was what Timura mua. A mura no mono or better will be whom. Turning cramame. Solo. A auntie. Nefro, me no casanso. See, Conne, na me sha grandma no. Me dia me your papa woman and nam me so a oba Kumase na hunu Kumase krada. Enne me na mo framam kasa kira wo se. Ade bia odi aye Jennifer no. Se wa me hwe no ana wa amfa sika ama amana ntoto no ho ne ma. Obetua soka. Wo mfa ho ni na amfa ho ni chena. Ti baabia wo bia se nwura mo na wo te se dua so na wo te ya. Sandi sika na ma amene fa nkoro hospital fa mi toto ne ma na me nsanya sika nko yi no me nya adwuma. Wutimi huru nsa wo no yira didi ame ne mi we di e be fa hwenim. Ti fa sika bra. E be fa hwenim o na fa wo yam. Wate. De wa ye de me nka sa papa kura me ye bibiem. Ti fa sika bra na be hwe no. Me ka kire wa ye me na me kasa no. Wo gi 15,000 no so kra no wan fa bi manu wasi wan fa bi anhwe no dabi o de jade ma ba de ma ho wan na ka cho so o de ma oba no e na o de wa ma obi ye na mum ye mu nya ma mum ye nu so o gi ma oba wo so yo oba di enti na wo so wo free wachi no gi sika ne de ma oba wa bra wo yo oba satam de na me free ne nchen na de wo free ne nchen wa ja no mo free ne nchen so onyem enti se wo free ne nchen na anyem wa wo free ne nchen onto moska woni wajai onu ni baba akon eba no kra no anya mfie se yansa na wunyin se na chi first born no anya se yansa wunyin se na chi jonusa mama pejo mo kakra bi ma de pamra no osha no anya mfie se wose no osha bibisa se no anya bosome nan num sia na afe ansa wunyin se na chi wunnim me ka che ma me se bibia anya boko se mboa 35 years ya wunnim wa ya boko enye boko se wonni mu so no abeso obeka dia ene chese se manso manum wo hu manso mu a meka ne yenka ame fa meko yenom o se drum ra yemra na wakai na ye kama bibia kai
Awisia wie mama wa ha emra akoma mu nsam dwumadie eso ewe yatena sibio ebedi nkomo e de afa yapomuden ho na ye base ya na mabisa o se empo no emutesen na ye nimse otumfo nyankropon ada romanti wo ho ya ne sa na empo se yade e wo ho yatena si a ye benum adupa e be ma ye yade afri ye nso no na wawen waso etie bi pa che se apomuden ho nsam de ebre bi sei na wo bi e kasa de afo apomuden ho a pacho empentamu nye fidie no emfemfiri ho sanse enipa ye koye bei ye didie ye numu adie bi a ye ne yade enenam na eto gimene wumie no si ye behwe ye ho so ye na ya hwose ya pomoden ho nsam ebetumi aye kama eno ti na wie ye de nchia kese every hack healthcare asoye ye ede ebro adwuma ye ku anyame da Roma wo mo akwakofa all satanfo dra edin no ede hacksa capsules ene afei hacksa mixture ede aba adwaman so no se adwuma ye ku no wo mo nchia ena mede ama wo awie na ye gidi se apomboko enkomo ne de yabobia fine edidi nkomo ede afa senti a ulcer enya kwan ede benipadua mu empempi no ya na ye taite se enkrofo binom ekeka wo mo keka eyobo wo ho se wunya ulcer edro wo betumi anom ama ulcer no atu ede afri nipadua mu akono se edro no ebi ni hompacho woni pa bia wo kan asam no ede kire wo no na wo se no ohui ka kire se nipa ne se what no wo nua TV etie bi ewo akoma mu nsam dwumadie ewo akoma fm se yese ulcer ewo edro na edro ne susu na ewo no we no enye wo mu de ni bi da we ye de eka wo a ensan so nya kwan ema ni padua ni mu bio ema metete wo enti se wo mpe we na apeka ya moto mu anu waji we ye ulcer edro preko pampacho wonom ya tatahwepa eko straight ewura wo ye funu ni mu na ekuro na edidi mu no eji ede afri ho ama won so wo ho ede aba wo ya kan cho se ulcer niema etimi ede ba no eye niema bebrebe ema na no kra ye kan se anu ofie nkrofo afie no no eno so etimi de ulcer ya de ni biba nti de aba ma wo ba yere ho anafi na no se de wo fefia bibie mu na ulcer ya de no echewa na wahunu se ya de bi nso ewo ba bia ebetumi atete wo pa ewie ye ban ya ye nkomo no eyetiawa mepacho ulcer ya de no ehia se ubedidi ena ehia se minidi ye mpacha wano no wo mu ade emfede ade enti waduane a wudie no nye nasem a ena wo so a wote ho a wusi wunidi ye no eno so enye nasem eno nti na mpempi wo bi se aya na mididi pa o wo bi se meso me kra de minidi nanso ulcer no etime so medofo se wote ase se eye bacteria eye infection ena de yade no eba eno na ya ye cancer aboa na ye frɛ no H pylori no ho asem no sa aboa na ne ho ehene na wanhwe ye no ono no aboa small boy we e ba betena wo ma me panyi papa panyi uni padua mu enya ho ba beje chimbe ho self container woni padua ni mutenam wa abra wontua dan kadea na ne won so asam wo ho enti se ye bo edupa ho adewuro eduro na eye tried and tested na dance nso efri mu eba na bedofo ya no ama ho ye ha wa ma wona ya boto akwakope bia nom na etumi abo ama yade a etew so a eye ulcer no efri di ede efri ni padua mu wo de ya na me se fototo ho se wo no ma yefunu yade kura yenhye dan kantra wo se ulcer no wonya bi kura na no kura ya chekehwe se no mponya de hwahwe na yesi ekuro eda wo yefunu mu de eda wo nantini kura wa miawie na de eda yefunu mu a enye nsuohyi asem na enye ehikuro ni kubewu asem wo we ye de edi wunya forever and ever one hwe hu yi a yade foforo besa nso de ababeja wo so no woje wo ho a enye enti se ne yaba ne ye kan cha wo se ulcer ewo edro tatahwe a wonom a ebetumi abo wa emmabiem na wo sika a wode to edro ne so onhye no a nimnia wo twen se ompe edro ni bi enom wenso ebo no doctor nyame adom wonyere so wasise bi enye wotaku enye wo sempo a eno de ba benya ne ho se tam wo hu se wose obredwuma no emfa bi nka ho nyame nhira ena manipa eye odefo enti wose ne kakrawa na wo na de nyame de amana na wo no nko owo no esu oni na busua dodo enti na edro ewo edwaman so no watete so ede ama se de be ya wo ya de enti wonso kakrawa
ekura wo no betimi atobie na onsa yade a etete wo no etimi etu ede afiri ni padua mu ede ama wo wadaroma ye ka cho se yedro no eyentafo enti auto capsules no na wagye mixture no ede aka ho ene ye na me ka cho se de be ya wo bedi adanse enti uto baako eja baako a wahayen enti sa wo hye ne sika no enso a na watwen ada wo bebua wo ho a wo benya mixture ene capsules ne sika no ede abom no na wabɔ moden aye ne sa ede amayen se de be ya adanse pempempem a eba na calls nso ebu doctor asono wonso beka adansefo no ho bi ede amayen onsa yade no ha adwene medofo wanhye yi asebetena wo so se yi a enkrofo ekoba emu nkamfa so anopa ene awia epa adwuma ayo no wonya bi nyeda da bia ankobia hene ne ankobia hema na wutifie enkrofo kɔ na Esther Akos wonya mesafo yi ntome ho ena wo bab na mema ne ba wonya sei na ade enkrofo kɔ ye adwuma no wode yade no abɔ ho asafo hen ne asafo hema ena da bia wo hye dem wonso a ye kanfo edupa ebetumi aboa wo ama yade no ade afiri so a wo mpese obegye di eno atobi mepacho ye duro no se bi ye mpre ho anase ye nkasa ho bebrebe emma danse ne ma anase atofo no emma eduro na nkasa eje ne ho mena na de panso ene ton ne ho de a ene na wo mo moto eduro no num esonfa so no ena ede adanse no ebro ye doctor se woto eduro na nam besa ye de egu bottles ne ho no wonti ene gugu ho no wadaroma ayafre na eho amamre ene amane bia ebatabata ho no watimi ene wonso acheche sanse ye betena ha enye bibia ene ebetumi ede atudwa wanhwe ya ne akoka amane ayempese ebeba bontini nada no yaka na emom sa wo fo number no na wo ne doctor ekasa eho achiwade ene na pede no obetimi nso acheche ama nioma ahyeye ewo nipadua mu enti yetena sese ya ne ye kyew ba bia wode wani ekyemu abenya eduro ni bi ato na etumi aboa womo ewo esiama mu de mani ebetwemu ewo odalo ene Ankobra West Bank no ene hye ne mu afeiti kobo number 1 eno so community market no enhye ne mu hona bisase ope all satamfo eduro ni bi ato wombema obi mpacho wo brekum ene ne potamon so a eno so eye Clement Heba afeiwa eye mumuni away Ashaman House of Drugs ena afei Wadama Cape Coast eye Pena Heba Tokrade Mensa ena afei say Charles ne pharmacy ni mu no eye ade se ye aduro ni bi ewo ho ne titru mu amuwo Kumase ene ne mont ne so mudimani echire mu ewo Dani Heba enkran de wo bia nim se eye Okanshi drug lane ena aduro no ni do so puo mu eguo ye kan ne ye kan ne se oman Ghana ba bia wo bia herbal shop anase pharmacy shop ewo no wo de se haxa ne kra ena wontumi nka bomoden ne ka ne se ulcer tamfo duro no wo mama obi nto na wo ulcer atena wo so enfie miensa enfie na enfie duni akire no entu enfa enfrase ye hye so se ye duro no enye wura nipadua ni mu a ba bia ya direct no ekọ no ho a ene ye funu ni mu enti etu asie deku ensan so emmabiem enti wadaroma topapa ne preko na entumi mu ama wo ulcer no emfiri ho ye sorry na ye sre awofo se momma na wo mo wo secondary schools no ene ye se bibi de flat tamintin koda no wo mo nidi ene kom ni ade ene eku wo mo eye sa ulcer yade ne so etete wo mo wo ba no se bi wo ulcer no de sua de combination no oye ne den a emfada enti pedro ni bi wo kwa na hye ne bagim ti se koba ne se ne yefunu keka no sanfunu ni ade a wo bobi edigu ni pedro mu obeye fine na wo wo fie so wasum etumi adwo na akoda ne so enya homeka ede esua de ye number sa ye de eye adwuma no eye mienu emu bia wo befre bia doctor beje so ne nkomo no de aka eche watumi ene wo edi 0240 23 83 10 0240 23 8310 ena ye number anase ofre ewo 0203 822 855 0203
822-855 wei eye numbers mienu a yede eye adwuma ebi ne animu ebi ne akire na emo mienu ya mede ato dwa esanso gugu ye nnuro ne ho no woto edro ne bi na wo frɛ doctor enkyeremu de aburo de meme makan so ana asembisa na nka apese wo bisa na nso anya ho akonya no ene doctor enkasa na obeyi wa no fine ama niema nso a enkoye wo nipadua mu no watimi aka ede ama 0240 23 83 10 0203 822 855 into aba fefe no ano no ye de akogu nyame yadom adasene ye besan so aba medase ye besan ehia ampa nyame nka ho abena medase aha eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wo tie no mame na baby ana wo da akono nso ye kwa ye nya ne hu bibia Akoma FM 87.9 Kumasi me pa cho to den krai baby a wo bia no me mo aso ati se betuto apa no ho ne ma no na me fa wo na sama mi sika mi bi obi na o ma mi sika se me fa to me ho ne ma me sira wo ngwa se we di eso sira wa da ma to no ba no to mu didi me fa chew to me nya obone ama papa mi bone ti sira wa le ba mi sika fa to apa no ne ma sira wo to aso ka biem lo me sira ba mi sika fa to apa no ne ma me sira no mama fele wo mi wa mama fele o ma afu anim me sira wa ma mi sika to apa no ne ma na to ne again mu didi e sole da de bia me sira wa la ma miska fan ko ta kwa no ne ma nim guase we de no ma fele o ma afu anim me se wala sika wo gigi ya de ko bebe no wo de to ho e de to susu anke nei enka wonya bia wo de ya adwuma se adwuma be na aye jo isisi ne ma usisi ne ma de me sibi okay nti wo de ya besan aye ho ye gusu aye be ye ho adwuma ba wo se tre de patase e no wate se otie okay nti yenim sa din solo ne de enye sa din no ode wo tre de empatase no enye ni din because so wokonya wo ya igbani nti wokonya yi solo ma edu be kwen no so wokonya free hinio so wokonya free hinio kwen no so kwa wasen awia abranti a ne profile nyina ye basa se de sa question be se busa mbie mo se obia ba se mo de man dia because mo anyima because mentiase me jwa mentiase o na yese mami wote akodun so abade akodun so omo de bema because abranti a kana se what you say bibi ni we won ho a kire se ase obetimi aboa oba no kwa bi so enti bia me ba no kwa na ho hye no nda kwa just tv oh no mama emwa kura emwa nti me de ma na ba no de bia ye betu mo fo saa o mo beti amuntie je onyam ye se ono de solo de odi tia kan wura je se aka o ba bia wo san fro wo fra no wo huru ne bo na so oni ma nya se oni bi o we nya se bi o oni bi eto mama do beti man so be huru bo no ngo nyare na wo be huru na wo de ene enfre ba de fra me ne oba no a me yene ne tie no mama ne ska se so fa ni dwo oba no me ne ya didi ame yo wo se kom de san phone ne san frank kan che na ni pa phone na kan sam phone ono solo na wa ya phone na onya phone ko ba nyi obi agene so asa ko fo ba fo enti wo on de mama se ni pa bia ya kromfo ba wo no ye mfa sika no to ho oh yeah say ni pe be kwalfo but ye nya expose at the end the man say dako de ene dabi me Kristo ni me fa o kira ma ye ma 10 days o sika no 9 days the other be 10 days ni sika no obete so wie because 10 days no na bon sama mo adwen a obete be ka de obeka ni pa ba giadie wia do shi amro ba nyon nko akrofo doso na de tene say ye omu sika omuwi ejima ma me no kra wa musa o
Dabi was see a pamu free and one could Dabi sai obi ton akokọ be de kwa. Ya pam no suban be no da de was imagine. Why are they your phone? Boy bibia enti die enti ne pamu ni free wa wo de wonya adan. Esi mu ma no. Yes Abrase. Na mu abra wo be so wuni mu no. Wo ba wo mere fa be wo. Wo ye taba. Oya pam. Say what was it? Ebie mu a. O ma onyimu ika won. We wo ma me ba ko. O papa bebre. We obi ane ne de, obi ane ne de, obi ane de, obi ane ne de. Nanka oba ye de nsekan edwo won sa ho. Aye dan na wo ko de dan mu akwaje sika firi ye. Akwa ho. Ebie mu ama no. Eh. Obrante o ye de ne ye je ne ba ne dem. Na obrante ne de onu ye ne di no. Dabi. No. Na sebe ya wo mu hunu ni din. And wo mu ko register okoto osem wo ma baba we na register ma. No, opposite ni dog. No, me say na na. So, na say mama ubu say na mama e ka brante. Wo de mama ka say ba ko mama ka fa brante we say and that's all. Just one word say bia mama ka say oh okay na bibi say there na say brante we papa. Bibi a say wo ye criminal. Just what a criminal. That is Bema Weno. Yanjinin, I'm on some and you won't buy. Ever, I'm Kabia. Namia, no, you know when you'll be man and Yamodia. And the young was a fool in one Yamoa, or the Sembana. But and yes, I love Winnie. No, Jaja, I want to be a keke. I saw Mamma. Apart from Yansen, I will brain. What's that? That's what I couldn't even be. I'm like a papa criminal. Woman yet too. Wani wo ba ko o can now ba kwanza ya wan hwe no ma mi wo ye ko ma mi na send sika free baby o wo ma ye di ko yi no na wo ko ese wo ko akwaji sika de ahwe ketwa na wo ne na wo na wo de sika ntwitwa awo amena odi agro wo wi akoda wa sa ma ne wa da sa banyim de to so mi no amena odi agro wo ye boko de dabi abegani de yemfa na asem to mama yemfa gana asem to ono de 35 years gano ono yemfa na asem to kra maame mom we ka hu mienu mama maame ni mom e na sese wo hu because aside so ma no oni madada e man nine aside so ma no owo man 9 7 years for 4 years for ni ade eti say so lo aba no wasa odi kan wa wo ba ko a na wo tena ho kura mo so lu kwa sa anyi mu biem eti akwa na sem kura ono de boko na maame ni minim de te so say na me band de masa mama oba no wo problem te wa unsu ni hu bi su dia kana ya moamo wa hu ni hu bi kana ya moamo because nsema oba ikike e mo bi wa chere abaya 35 good na wo sinema ha wo sinema sabe wo ni nkatifo anko wa dokora manfa so abanka busuafo nya bi di 35 so akora we akora na o tia ya busa ya na de na ma yanka ya busa ha na de na so nwane ene ade okay Agria. Adia eya mejane se hwe ababa wa ya wowo ama wo so wo abetete wo ma ye wurade Yesu wo asa ba betete wo ma o meyegu wo na wo betete wo mo asem na yebusa wo nyina wo de ne nanenam wo de ni nyina ne nanenam wo be ma tumi abenyem wo ne na tena bibia nya me se wo busa na asem a wo busa na asem na ode na wa he that time na wo hu yin na wo ne wonyam da bi o na aye de magimi ena magimi na mja me ho ma no ena ni e kan an obi a wo wonyam a wo de sika ye dwa won sa ho sei obesesa wo na wo kwa akosesa no second one akwa bie wa ha mu ama no ewurade Yesu de wo baba amre ti se be mo be fo na kwa ware no na we be ma be na be fo akotena se o hwe first one de wo mo de ye wo no a wo mo be sa de foforo asa aya we be ma be na be fo akotena ne fie sa 35 years we say the who see ye wo first born it say asa na wunyin say de otoso mi wunyin say we nim na wo sa o de enti be ma no so ba ye no enye bibia o e me ma hwa ade omo hwa ade no no so di bia be ye wo enti first one ode ye wo na wo hwe nanim tabam sa no second one tabam sa no third one tabam sa na wuja wo ho sa de ma no e no hu se sa na ode be ye wo na akwa we de solo wo be wukwa wo de wo ni wana wo ba be wukwa wo se frɛ wo ba wo nyem wo
asa aba be ye na hi abehuru ne bo aba be huru ne wo maame aye o papa abra wo maame na do firi ba bia ya pamo e ma wo dan da ma wo dan ba da mu o wo sa asa aba wo ma wo dan adam asa aba ma wo ba di asa aba ma wo ba bia da abma wo aduane asa di ese ba be huru busua ka ho ehu papa wo be bra kopim sa da wo betu wo nan dia ba dia wo se ye no solo ehu enye wudin no na se wudin no dia enye ni din se odi Solomon ono Solomon na wode no eye de odi dia no enti se Solomon na da wo so no se dwuma wo bedi ne dia ene enche wo bekọ efri se de maami yesi eni abre no mako obetumi me se ade a wode ba ye no ene wato wo nkra no ekwe no obi ma wo dan adamu wuntria ka wo damu free we wi abanyem ne ba wa ma wo ba asa abewo asa anyem ne bia mu behuru no ma me dan nam okay yo na ma me twenka ho o me asa Kambeka se Solomon me mo akwa Doctor me mo akwa yeah mama na pom te say Christo ne jamada Roma yeah that Christo say eye ABA yes onyamensa wo baba family to e bedase na bedahwefo ne atiefo e de ase ba bibiala afidi kesi ekoduru bia no encha kesi efli ABA heba clinic aso ye edebro bibiala mame no emompa awrade nyankopon ka ho ono mo a onyum frɛ sane nso hemu abla ho ma asmagidifo nyem so se amen yeda okompo nyankopon na se wode enen so akyeye osofo ata osofo abrante osofo 3 days osofo rasta Bruni Dr. Kunina ne wiase nyina gina tum na asanteman atena se edi ne ho adanse na asan menya nkitahode ebiem no ebia na ne da edi kan a woni menya nkitahode na enhyiemu abomode na frɛ wonua no so ntweme kasamfonyi na enepe fra so eheba no ne chefe wo won se ne nsanye de enka ABA Herbal Clinic eya asoye abibiduro kroje ena mede aba mede edi medjuma na mede kwaye bretum abafie me kana makane say me si ABA Herbal me na mede nubrane hahama enkohini ne abena eye adwuma se obama soye a me meto tablet meto capsules ensu aduro bi anyede eni ho se oba na wose me ma wo nsu aduro a me ma nubrane hahama enkohini ne abena na wa wo de akohyedi do wakono a wa de ayede anom enye saa so asa nubina na nkasa na masi aye ni sam powder a wode kwa aduane ayede edi koko a wodi bi agum enkwanya wodi bi ayede agum eduro na eba be nipadua no adwuma be siesie nipadua no aba nipadua no ma hoɔden a ɛwɔ se nipadua no nya bia no nipadua na ayede enya na hyɛne so sɛ dɔma ahenkuro ɛna so ɛkɛseɛ no ɛwɔ yɛwɔ benada dwom apia kubi coaster na ɛkyerɛ ɔpɛɛ ɛne ɛwɔ saa so na ɔbɛkuma se a mewɔ kwada so edwinase market n'akyi hɔ a ɛna mewɔ wɔn a wɔwɔ ahafo ne mpatamu no okuada ɛne yɛwɔ da bia metena se wɔ Genesis FM ɛwɔ ahafo gɔɔ so okuada ne yɛwɔ da bia na nyame yɛ adoma okuada ne yɛwɔ da miankasa me ba gɔɔ so edi sɛ ɔwɔ ahafo ne mpatamu a na ɔde wani akyerɛ Genesis FM saa so na mo a mo wɔ baabi ani ɛne ne mpatamu ne nso no efiada ne efiada bia sahwifo ni nyina enhyia me wɔ baabi ani adehye FM premises wa edi sɛ wɔ baabi ani ne mpatamu a ɛda fiada we miankasa emeba baabi ani adehye FM na hyane so sɛ kumase ene dɔma ahenkuro yɛyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpem memenda kwasiada nkwa na yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ adwuma anɔpa no nsia ɛkɔpem anwumele no nsia enne kuretimi bɔ no num na matena se enti wo dia ne sɛ wobɛsi mu ntɛm na wayɛ dɛ na waba si mu ntɛm na bra sɛ da bɛyɛ yɛbɛhwɛ ama wotimi ayɛ dɛ akɔ ntɛm na deɛ wokɔ wotimi ayɛ dɛ akɔye ABA Herbal Clinic hyɛne nso sɛ yade a meyɛ ho adwuma ɛdɔɔso yie paa na ɛnam sɛ mawedɛle wɔ ani ahwɛ mu nti yɛbɔ medin da ne yɛde ani na tatoɔ ne nyina ne sɛ wieyɛ brɛ mu yi me na mede abibiduro etu aniflase ɛwɔ abra menyɛ wɔ pressure me nhyɛ ahwɛniwa memfa do so nyɛdɛ engu wani ne so me waduro na maada kɔfrɛ aduane adi koko na abedi a wodi bi agum ɛnkwan a wodi bi yɛdɛ agum aduro ne fantirim afa mogyam ɛbɛtire ma bɛyɛ mu adwuma pepɛtire ma kumtire nim kuro na abani no so abɛhoro so ama ani na yɛdɛ atia ɛkwa ɛnyɛ dɛ emma biem edi sɛ wani no so yɛ wisi ɛyɛ okantan ɛyɛ okusu ɛyɛ okabisi ɛyɛ osɛdeɛ ntentan wɔ so no anɔpa awie nwumere wani no so yɛ ofita sɛdeɛ ɛbɔ asie na
Tumrikana ni ABA Herbal Clinic enya enkitahodie sɛ glaucoma cataract ete usutu anamɔ na yɛde ebra wanini akwakoye no operation ɛna yade na sa yɛde ababiem usutu anamɔ na yɛde ebra saa ɛsona utie mi yie paa eye ete ena ehaw eta ahodoɔ ni nyinaa bɔ mmɔden na bla ABA Herbal Clinic na awurade nyankopɔ emfam so na wo so ohonyɛ de entɔ saa so na mo diabetes, hypertension, stroke akamato no da bia mekasa saa yade we nim nyinaa eye bonus ɛwɔ aso ɛwɔ a oba ba be fa ne free enti eye mogya mu yade bia no bɔ mmɔden na so tum de kana ni ABA Herbal Clinic enya nkitahodie na mabasa media bibiduro mede abibiduro krɔgye bibia emfremu ɛba betu wo yade na se ɛde ama wa ɛkwa enye de emabiem da bia meka mesi maso ye ɛhɔ ɛfɛ yie pa nanso oba hɔ a ɛte sɛ wakɔkwa ye bletuom edua bi a wo pɛ bibia homa bi a pɛ sɛ ohu bibia oba hɔ a obenya bi aba bi a wo pɛ sɛ ohu bibia oba hɔ a bɛyɛ de obenya bi ebise nubrane hama na mede de mede ɛyɛ adwuma enti utie me doctor se glaucoma ɛna ɛhaw glaucoma no afo wani no so wɔyɛ ho hwɛnyɛ den enye ye ABA Herbal me monya ho ntiaseɛ sɛ ye glaucoma na obama so ya memo wadu sama ode kɔ frɛ aduane adi a ɛba beyi amaman na ɛwɔ ani ne so ama ntenten agye ani ne so afa no ɛba beyi na free so ama so ho ayɛ de atɔ na glaucoma no de benti na kwasi buro ne sia no eni aduro da bia meka ɛkwan bɛ na ɛfa so yɛ de ɛba doctors na ma yenya ntiaseɛ sɛ eyentine na da etrenim na saa entine no ɛna ma yɛni no yadwiri nya nkitahodie saa entine no pressure ɛba so a ɛna kɔfa saa yade glaucoma no yɛ de ediba na enam se entine no eda trenim wontimi nhura ni ne so na wontimi nsoso ma ne nkotrenim nkoye mu adwuma enu tina kwase buro ne si ano nya de eni aduro ABA Herbal me monya ho ntiase se nipadua ne ye mogya ne nsuo na edi afurisa ne nyina bɛkɔ ba entine mu na enam ezachimate bia na pressure ba entine ne so a ɛwɔ se wunya aduro betimi aye entine ne mu ye de adwuma ɛno na makeka no bra ne hama ne nkohini ne abra na bom aye na dusam se beje kɔ fredi ane ne di koko na abedi a wudi bi agum nkwan ya wudi bi aye de agum aduro ne mfantiri mu mfa mogyam emra tire ne meye mu adwuma pepa tire ne mu kum tire ne kro na emra ne nsuma horo so ma ne ne ye de enti a ɛkɔ a emapim enti wo ho a na wutiri pai wuti fatimi dwa sɛ wo ho a na kɔ ho a na aba obi ho a na sum eni hu sɛ de nikanika de no obi apampam tutu na afi kro timi mfa ntu ne tiri no aye de wanunum tumrika na ni ABA Herbal Clinic nyankita hodie na awurade mfam so no onye de omwa me number nie wo so betimi afa na wafrɛ na de wonti ase no waye de wabisa enti twere number ne fato fama o ma me papa o yonko unua a wo no so yade bia ye ne kranko titru nani ha no na won frɛ no ntu anamɔ no onye de omra number no eye 0541 0541 56 56 51 51 99 0541 0541 56 56 51 51 99 Voda no eye 0502 0502 81 21 61 0502 81 21 61 ABA Herbal me number no osu betimi afrɛ na de wonti ase no wabisa ebia wo de ne ye cataract ete no da bia mekase ye omu ahodo mienu ye wo de pie aninim ne wo de pie anine so wako hospital doctor say eye ete na pie waninim esha wo ye ho hwenye de enye ye usuro operation abomode na bra na oba ABA Herbal Clinic na me hwehwɛ mu ma me hunu say eye ete na pie waninim a memu waduro amada ko fredi ane adia eba beyi ete no apie anine so na nane afri so ama ani na yede ate sana wo so wo hweme ete no esi wani ne so ene wani batuntum ye huna mama afita na age wani ne so ayede afa wo so bra mem waduru amada ko fredi ane ayede edia eba ben nane ete no afri ani ne so ama ani na yede ate ewo abra menyede menye wo operation ebia wante menkantem wani ne akwa no operation ene yade na sayede ababiem da bia meka me se yade no eye ni yade so nya ni yade eye trim yade panimfo se ani bo a ekotrim enti wani ni bonkum ka entene nifa so ayede aka na yade ni wo trenim se wanya do be yetrenim adwuma na koyi ani ni kosiesie na asade betu trenim a eti se wayi preku afre te cheba bedwa no na asade na kwata te chena no efina na obesa ayede
adɔre enti yadeɛ no wotire wɔ sɛ wonya aduro bɛyɛ tire no mu yɛdɛn adwuma ɛno na aba heba makeka no bra ne hama enkohini ne abena bom ayɛ no adusam sɛ bɛgye kɔ fredi anɛ dɛn edi enti wani ni yakoe no operation yadeɛ na saba biem enka chitumnika na ni aba heba enya nkitahodie na awurade mfam so no ɔnyɛ dɛn ɔmoa hyɛ ne nso sɛ kumase me wɔ kwada so edwinase market n'akyi hɔ a uwo sofo line uwo pampa so G runabout bantima ode fo agrek enzimaka sɛ wofo agrek enzimaka na ka kyerɛ mate no ne sɛ wobɛsi wɔ dwinase baabi anifrafo ni school ni wɔ no ana market hɔ a obia de obɛyɛ de ɛbɛba ɛna mo a mo wɔ dɔma ahenkro no bono ne ne mpatamu no dɔma ahenkro me wɔ apia kubi coastal no ɛkyerɛ hɔ pɛ ɛbrada dwom hɔ a wonya duru dɔma na ase ope aba sɔfo atade wɔhwɛ ani na akrakra de obɛyɛ de ɛbɛba hɔ wɔn mo wɔ ahafo ne ne mpatamu no okurada ne yɛ wɔ da bia metena se wɔ Genesis FM ɛwɔ ahafo gɔɔ so saa so na baabi ani efiada ne efiada bia metena se wɔ ɛyɛ adehye FM sɛ hwi baabi ani edi sɛ wɔ kumase ne mpatamu a no watu anamɔ no ayɛ den na waba na hyɛ ne so sɛ aba heba mahwɛ yɛ sɛ woba ade abedi ka ya ne sɛ wobɛgye wo card no ɛyɛ 50 cedis sɛ wogye card ne wi a ɛhɔ na nurses ne bɛteki wo vital yɛbɛhwɛ wo sugar no wo pressure ayɛ den ama omu wi a me wo mfidie a ɛbɛhwɛ wo nipadua mu ayɛ den ama yadeɛ bi ahinta wo nipadua ne bia fidie ne bɛkyerɛ da bia me kase ɛyɛ free enkrofo kotua sika kɔyɛ saa hwehwɛmu no ɛso bebre na ehunu hwee sɛ woba aba heba yɛbɛhwɛ mu ama wo free a menye wo bibia ansa na doctor ahwɛ ɛna mehwɛ wo so a enura me de bɛma wo no ɛno na megyina so a charge wo mamu akonya sɛ wobetua mu fa ananche mu miensa emu de wa wobenya no na watua na ya mu waduro na kɔ yusu okɔstate aduro na improvement na sesaye no ene de obesaye de aba da bia mekase yese amfo na ye de ɛkyerɛ ne nto aso ɛsɛ opese wunya ahoto na onya yaresa de a ɛni aba heba clinic nyankita hodie na awurade mfam so no onye de ɔmo akwada so edwinase je number no ɛwɔ bra me sɔre sui na frɛ ne tu anamo na bra de wonte ase no no aye de na wabisa number no ɛyɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 0541 0541 56 56 51 51 99 Vodan eye 0502 sorry 0502 81 81 21 21 61 61 0502 0502 81 81 21 21 61 61 ebie heba me number no Marcos ma me fanchi akese ma me ma me higade o wakra yes me ma me no o monitor me live inti ma higa encha kese enkoma erade yakopo enkama enka onmo mu a onyu press ani so we wa bla o mas we didi fo je so amen oh okay okay your friend no higada na chese ah o de higade ya chia oba higada mo ma men ka cho say little umu ya ye kwaye no operation no ye nya nwie yo 1.5 billion no yenya enwie ye kra na emomene ebre na amemu nti ye ntumi anka wonsem no na no fiada no mo ne omaame no ye ne omaame ne kasa ye unusu a wosu akra ne da so da hospital oxygen no esi ne so nti na ye ntumi ensign ma wonom ema ye no sort ya se aha enti no enye oh okay nti the doc nyamisha nti no wa dwuma nkoso ate we ye doctor abi okasa wi wo se ne die ni little umu ne die no okra 1000 cedis ya wo de eboa umu enye se ya wie na emomene ebre na ama ya fa ye ba no eda so a eda ho nti na wosanke yede ahoɔden bia de gusuo nka hu ebewudi na watwi kura na sanka yatumi enye sika no na waba abeje na afi yakotuatua bibia wo hospital ho kura no a nka yepe ha me pa se ene akra ne dabre mu nyena mentumi anyambre na yamfa nka ho asem na nso so wonim number no dada nti wo kakra bia wo bia no wo betumi asende nyame yadom a ochena yene yankasa de ahoɔden no besan yaguso ebiem efiri wo chana de che na de che na de che ekɔ nyina no ye de beguso sebe ya
yɛbɛtumi agye yɛ ba yɛ nana ɛne yɛwɔ faase no ɛnkwa akora bi afa yɛn nsɛm afiri mu da Grant wɔno sɛ deɛ no sɛ Rolling Heart saa yɛgyegye sika no yɛnya yɛgu so agyegye a no na kyerɛ sɛ akora no ofiri mu yɛ na wɔn mo ba yɛ ha enti sɛ wɔn mo ba na sɛ bi yɛ ka sɛ baabi a ogyina no onyina yi a ɛyɛ na yɛ ha yɛni yɛ ha yɛni koraa ɛyɛ na yɛni bresɛm ɛna yɛka ne saa no akora bi a ɔmaame de ne ba yɛ ɛno sɛ yɛ ka sɛ ɔmfa ne nkɔ because na yɛm sɛ ne yɛayɛ obi deɛ koraa no a ɛnkyɛeɛ na maame no ɛde ne kɔɔyɛ afei ɔfrɛ yɛn ni a ɔsɛ ne ba no wafiri mu nti obiara yɛbɛhyɛ ne date bia na kyɛ sɛ oni ne nkwa na hwa adɔktafoɔ pɛ so ɔmo yɛ ne ntɛntɛm no na kyɛ sɛ ne nkwa na no ɛhwa wɔn ma nyɛ ne ntɛm a obɛfiri mu nti no ɛkyɛ kakraa bi a na kyɛ sɛ ɛyɛ ahadwen 25th ne na wɔsɛnke yɛyɛ ɛna yɛntumi yɛnya sika no nti ɔkyena yɛbɛbɛm nti yɛbɛmu a ɔkakra wa bi a wuwɔ bi a in whatever ways wo deɛ fabra na yɛnhwɛ sɛ ɛfiri next week ɛkɔ no yɛbɛtumi ayɛ biribi ɛde agye yɛba no ɛnkwa na nti nyame yɛ adom ɔkyena yɛde full vein ɛbɛba so paa ɔbayɛ Maa Akos asɛm no awerɛhɔ na ɛyɛ nkaebɔ ne adesrɛdeɛ ne ɛde ma atiefoɔ ɛnɛ kora deɛ yɛnkɔ yɛ case ne so ɔkyena ne abɛn berɛ no kɔ akakra ne apɔnti ne yɛntimi mfa course kakra Maa Akos wonim sɛ afotuo nsakyerɛ nipa gye sɛ nsɔhwɛ abaayɛ yi na mete sɛ wobisa ne sɛ bɔkɔɔ deɛ ɔse ɛyɛ bɔkɔɔ ɛno deɛ wampene so ne wanyɛ adwene sɛ ɔnyɛ bɔkɔɔ saa ɔgye tom sɛ ɔyɛ bɔkɔɔ ɛyɛ ɛdaw na ɛyɛ naanaa anaasɛ ɛyɛ obi ɛyɛ bi na ɔyɛ bi saa nneɛma wɔ minim da koro a ɛtoɔ betwa ɛwɔ Ghana man ha sɛ obi a wasi soɔ na wowɔ ba na wanya bɛrima baako ne nanwo na obi ba wabrabom na sɛbi wanhunu nyansa ɛnyusu aduro a yɛfrɛ no contraceptive amma wo ho ban na wogyegya wo ho ma mɛɛma bi ma bɛrima bi nyem wo a wotimi de sekan ɛbobɔ wo all because of say wokwa jisika a wo de bɛkɔ hospital ɛno na anya wo ya ɛno na amma wadi suadeɛ wasa hunu nyansa biem wo fa ho fa wo ba wo se me sɛ ɛkɔ na masane na akɔnyem na wo ne kɔnyem na wo maame bra na wo da konfa no kye a wo maame send sika free ɛyɛ ne kuro mu de bra wo se yɛmfa nyi wo no ɛno kwan na wo sɛ nka yɛ adesuadeɛ ma wo ɛno na wansua nneɛma bi wom ɛna wɔda so ne bɛrima no ɛteɛ wo polypoly ensia obiara ne papa na adan wo na wo bɛma Yesu Kristo ne bɔhyɛ na bɛma na wo na abɛhyɛ asase so ma nipa bebree wɔ hɔ a wɔn mo pa wɔ na yɛ wo ɛna wo bɛpɛ na awo na wo wo no hunu sɛ bɛrima no sinani wɔ ne mma ho wɔhwɛ ne ba ɔndini ba ho agorɔ ɔmma kɔm ne no a sɛ nipa ne yɛ wo ma wɔ mo ɛnyɛ wɔ bi a wɔne wawo a wɔde sika twitwa wo na wo sa akɔda wo sa ba mu ma no Maa Akos afutu ensakyɛ nipa na nsɔhwɛ we die gye sɛ nyame bam evangelist kakra ba me sa kan bi wo nse kwasea ɛna nyem oba onje na de ya wo wiase sɛ obi asɔ nsa ɛde wa gyina yie ɛwɔ abrabom na wo bu nipa kɔ no kwasea sɛ unya baabi na obi maame unni no wo sekro do ba wiase wo mu ni baabi de woto na obi maame aboa wo sɛ brabɛtena me nkyɛn boafoɔ so ɛna wo na boa ɛna obi ma baabi de utra to da kompo a waboa wo na wahwa de bɔne kɛseɛ wei sɛ maame yi ne yam sɛ woyɛ obi ba ɔhwɛ wo yie na abɛyɛ mfasoɔ ɛde ama no na afɛ wode bɔne kɛseɛ sɛ ɛdi no abranteɛ wobɛtumi adwane o na wontumi nyira tɛdɛ mpataseɛ ɛnyɛ kura ɛwa saburugu landom kura yakɔgye akɔla de naba ɛnyɛ tɛdɛ mpataseɛ we will fish you out yɛbɛnyaw enti wo mpɛ kasa awuraba firi ha bɛduru fie wankasa kɔ na kɔ kakyɛ ne sɛ wopa ne kyɛw anya saa ne yɛba ɔne yɛnsa bɛsɔ mu yɛka sɛ wo information ɛnam frama mu deɛ ya obiara kan sɛ wɔhyɛ ha yɛbɛkyɛw enti manya wadwen sɛ wo fa di na wiase obi yɛ wo papa na obu no kwasea te sɛ deɛ no lazy for the food man no food for the lazy man akɔyɛ ɔwɔ anu adibiase
wodi nyansa kwa bom kro no afa me ka no adubi asefo mu na mo nche no wo kronfo okay medamase papa enti no ye beba no so na ya beka no so ho asempa enti no ene ye nkwa ahoma ne so kakra na afa memfa we no enrewra mu a ye ne yetie for de nkoma na se de mu si frefre no ano eden bi kra na obi ewom ti beluchi be patch of phone lines no ebuso ema yes amens vital eba mecha no ne capsules no again etosen boa mema na afa aboa ma mo magina mo na so na etutu na mu sai ya de afri ho nti 0240 616061 0240 616061 ya yenkope bi na woje credit ewo bills micro credit na chese won so wodi akwa ye adwuma Ghana card pe na wo hia wodi kwaje afa kwa ye adwuma se be ya wo betua 0596920833 0596920833 3p garlic mixture dia masanja tum ewo garlic ene ye dia ye na ahwenim eye natural pressure why you can say do asthma ne yade nka ye ngina so etuase na BC immune system no friend 0248928824 0248928824 grow fine be ma grow fine moje drop papa nom ya wo bedidi wo beda ye o nine no say tititi ni ngina be free ho wo fiti krom oba bibi ya da be sisi so be ma wo benya hoden ya adwuma ede a ebaba ne adwuma edi sika be fia eye grow fine friend 0244 596532 0244 na also Emma Wonsa enke bi Charismatic Ventures edro no eye papa Dr. Amu Ansa no edro de Zahara nro no eye kama se enu nti oba de wo be ma de wo mu mese wo Adama Wonsa enka Zahara enro ni bi frɛ 0246348334 0246348334 na wama Wonsa aka enupa nyina ebi Trade Ventures Emma Marble Stones papa na fe wodi akọ design ne ofie no ene meba me hu ofie bi de Marble Stones design na masan atweme kwa kakra na makwa akɔhwɛ biem sanse na efie na efe me hu ya na me se Marble Stones we de free Trade Ventures for wo mo Marble Stones na efe yie papa penti adaworo ma wo si fie a bomode anse obɛfrɛ 0240 708400 0240 708400 na yema obi enkwahyehyɛ wodan no agbodwo eba clinic ultramodern machines ene ye wo ho ya yadu gina so a na akyerɛ ba bia yade ne hyɛ ene yaduru a kyɛ sɛ ene ye mfama enum ani nyina bɛkɔ ye waduru mma egina brane nti be mate yɛ sɛ ne be ma enwu frɛ 0241 750282 0241 750282 so for rekwan ba center no wono na kyɛ sɛ ekrase doctor nti onim yade bia ntiri so reko heba mixture no ebistu system tu ko nyina ase na aboa wo yie pa frɛ 0248 672271 0248 672271 me pa che wo waye na wo ba bɛyɛ no wodi ane so be date onya hye date ne awia fa yi no contract nyina fa kɔma Gospel Funeral Home efa adaka ko ye be fa so ebesie no bibibia da fra wese e be video everything wo mu woni nyina bi e de wo ho wo asafo labor hone cocoa board dan ne hwe ne mu e ya bisa ankara to fra 0243 737457 0243 737457 TIME your time herbal mixture no tumade dia yade ase time mixture no capsules no enamu sa yade no ebetu ase afri oba ne be ma ho fra 0244417669 0244417669 na Triforce Enterprise so ama quality electrical appliances are enei ensaye na che say eye the freezer refrigerator oven microwave washing machines blender rice cooker ne ho niema ye be ma wo bi ato fra 0246 004826 0246 004826 afa yenkwa homa ne so na etiefo enche wonom adwene emfa 0322498035 0322498035 and 0243114497. Hello, good afternoon, Marco. Yeah, we didn't baby akasafi. Atami kasafi ashama. Edini Maria. Mami yetio. Ampachoma ko nalu Friday mi seni scam. Kafra. And I know Friday was sending Binyame in show. We didn't baby akasafi. Wabakwe. Yay. Wabakwe. Yay. Wow. Ruffin, Kwamo Highway. No, as you get what is. And Kawon so. Mia me wafashi akusha pukuya. Jali opuni. Wamni kamen puki atatachi wangu. Wewe ubia amecha wate. Na wabako. Hey.
awale we pa de Kenya bi aka be boy ni o awale a ye ka second ni aba ye boy kuma ni aba hey die adotan tapa ni so ba ma no hia wo we laka ba mo we laka no pa de hey manager mo e di no we je we wo so awia o gam anapa o gam e be so bia no obofro me da say nti o mra no mehwa ne ba within the baby okay oh kafre hello within the baby akasa free la jimani be me na yeti ni kaza flato okay ma na mi mba moduma mo ye pa hwe e system yi me ma no wo ayi mbia den ye stam kwa no o ma 120 meter mo hwe ma mi no akwara ma mi no hwe wona uba tran fie dudu sei ye bi sa se oba no we papa na we different to we papa uma ko ne kwa na we kwa ehia wo gu sa kwa na we papa hwe ma mi no wo ba no ni na ken fi tu fi je tanu ye bi sa kwa we papa wo we papa na ma no kwa we papa ma ko mdaste that's papa menu abema within the baby akasa free hello okay within the baby akasa free because my friend Reverend Govigina because it's central region Reverend Etio na me ye ti say a governor la dia ko ti na wa di ene mu abusiano ye wo mu no oba ko ne be ma ba wo di e wo ko obesu obi ara ne papa na no to mu spider ko mu am bisan ka di ono na de na wo mu ne ko sai that's papa Reverend say so watch your agent so okay nyamisha papa 0533 4980335 within the baby akasa free hello mpacho ya prime na me kasa free kumasi nana yeti mama mpacho mo boy juma pa ba se do na mo to na do too much that's no near didie within the baby akasa free hello yeah within the baby akasa free within the direct kasa free of wasi mpacho matemeda no yankwa madam no okay when to be anyina so papa advert ni na tua meka why enti wo de wutia na ba mu atie no so ka ho be na bia na abo ya de so me da se why within the baby akasa free hello within the baby akasa free but me kala free Priscilla o mami yeti on pato gen dey onya correct hello listen me ho onya correct me da say within the baby akasa free all right ono so etie no ma di otwa to within the baby akasa free hello within the baby akasa free mami pato me kasa free kuma wu me di sekina yo na mpacho ya da ma se ne jumadi amudi ai enja wale we nti sei pa nti ma ya ma na kwasi sam se ye di buwa man fo pa de me da se papa mama ye fancy ye wo kuma se askra ye ne kuma se city mall ene hwene mu akina ye wo ha nyame adom nti wo so wo case ni bia na de aba we ye hunu be ma no ye nim ba bia ote we ni mfoni ni ene ade na so kwan bi ye be fa so be fish be ma ne out bia no ye be fish ne out nti wo so ode no na wo de aba ne yetu ho anamon e de ama wo sabre de abusua penisa me champion Suarez Pepe Little Mohammed team no e de Akoma Sports etuaso